manso. But me mano particular ntina me ma me se me nka de wom nyina. Ntina me se me hia me ka de wom ni me mante na me hia wo. Ti no se se dina me ko we yi ba me hu am ba me de me ma dwenya dai eni so. Me dimi nyo no say ahwe yesen no say dimi fia na ha ye fitting shop no the reason why ni no say into one na me tie mu ba ko na o so ma no no say hey o voice ni de e kwachiri o ba wo na me ni du nkomo ne de me voice enkwachiri na see you ndi ni ye me call me ada no ho na me bo na mani na me say da say aba ho asem bia ma ho at na asem na yo police case asem na o mampani wo mi nti na o mpese eda ni be yi asem no kre ayede a kire ni nam de yi ni akwala no meje no eye den a obewo owo a akwala no ye behwe ne moja se eye me na menyin se na mehu yo omo sensen ka ni nyina ema metua ma nti akwala no awo nti me pese me akwala no ompie mra na me hwe se eya me ba na me nye no na ne esese me ye no na me nye no na ntisa na da bia omofre se akwala no me meye ne sei me meye ne sei se me fast man no me se akwala no enye me ba na akwala no kurampo se okasa ama mogi tuma enye no kore se wa wodi a mo ma akwala no mra out na ye nyina na omo hwe ye moja no se akwala no ye me ba ofa akwambia so a mehwe akwala no mehwe na paase mo be hinta na munim na kora pefe se akwala no nya me ba de na mo de hya me de ono de me nje ntum nti mase ya wan hwehwe ye duru ababia me duru ya ye san ye no ne fa amokwan awoko nka me de na ko ne ma ne papa kuma ho okay ahọ na ye duru ya o se one boy no ayeden ada me se one boy na ada di ya na se onyima me de no be kwa akoma ne maame enti me duru ho pe na o ka se apa one no ada na o ka se tio na o ka bebi se okay ya mamu nyina kwa ba ene awia yi eba Akoma 87.9 FM Kumase Akoma mu nsem dwumadie so awia yi baby awo bia wo ka ye ho efisa bre ya akosi se nom yensa ebebo na yebema yemu eso enu nti koso ana ene yentena ewo Akoma mu nsem dwumadie so edi ya meje so ene Maa Akos dwumadie no eye Akoma mu nsem station no eye Akoma 87.9 FM na shanenso emamense wo hwebie no na wutie bie ebo donko abapawos mabedu a obehwe bi ewo onua TV na mom no sa ekoba no wo Facebook no a wo phone na kra wo no obomode a na ukọ search ya no wabo Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM na chese wabo so u follow na wa like na wa comment na wa share follow like comment and share follow like comment and share we are na waba YouTube Akoma 87.9 FM Kumase Akoma 87.9 FM Kumase na ewonso wabomadi anse obe subscribe na wamia wo notification bell no so o subscribe ya na wamia notification bell no so nti ebre no eso a you get notified na wa share ama fofron so etumi enya bi na wonom ahwe na bibia etumi ayekama enu nti no bomadi anse obe subscribe ewo yen YouTube page ho Free FM 97.5 ewo Techiman Free FM 97.5 ewo Techiman manager dache hine ene na pamfo make us say wonum ebiemu ewo Free FM pa o nyame enhyamo akwabia sika enafei mama Israel yakoso a ema wo yako ane yakoso ama wo yako papa nyankro no ankasa encheche wo re emfa emayen na Reverend Felicity Mame producer yechiao
Yebeko Nikki Pizza Fan Club, GHUK one boy, Chidom, Ezra Fan Club, Hamburg, Germany, Mrs. Boadu Mame, your church, Sanso, and Yebeko Jabin, a Obin Sika Information Center, Jabin or Doyefe, anointed fashion. Ewo Boadi Ayedias, Raquel Minas Limited, Webim, Nanasa Ford Information Center, or also Ewa Santa Mampo, Webim Hopa, and Nangragajashi Total Filling Station, and also one might be a major phone and penny for you, Yachiamo, Ewania, Moye, Ede, Emaye, Abribia. Nanaka Coco, Ewaha, Pastor Julius Naba, Evangelist Samuel Mensa, na face Kapa. Wanumina ewa Ishme Hewat. Wano ene me producer. Sanso ena Beluchi. Ewie wadi yai eko Facebook ena fe YouTube. Inti baby a wobiano wadawroma bomodia se onso obehwe na washare ede amaye. Na edino eye Maa Akos ema urefi. Na baby a beumi biano eye Maa Akos station no eye Akoma 87.9 FM and Fage Media no eye Akoma Nsem. Enra yane yamami akuabo ahimedi nkomo na enkomodie mu no enwe peyo enunti na ewose enne se yebetumi atu anamawo a yetumi ene enipa bi a wonum eye involved omo a omunim asem no so emu edi nkomo na yenya solid evidence yebetumi ede etu adamon biada ewie yepese yechio enu nti yenko na asem ode ba ye no onsan emonitofa na yewia yakwa ahoma ne so akodi enkomo aba na fe yede de aka nyina nso ato so ede amamo ma me bo ahema emu ha bio na wompom okay Christaton me ho de papa okay enu awodi asem bi bedan awie timu biem ema ye na yento aso free ba bi edisi ye Mate. Me da se. Pamcho etifo madam Roma. Me wo madwumam ena me hwese me phone ebele na eja me fa phone no. Ena me peke ya obi se brasisi a na me se me brasisi a hwan ya e wo fan ena obo ni din no se brasisi adam se me de me ye adwuma ma hwese me ne ma me nya obi a enhwe ho. Ntinya de ameba. Ena so me stra opa bo modern na bra na me se mate. Obo ni din se odoyi bra me fie wo sisi a na me se mate. Ena mko ntimi ya dru fie ona ye se me ba kwa brante kubi na se. Ena me bisa ansa na ada wote ho ye den akra na ankasa bisa ansa no collapse ya pija na trans nti ntimi ankasa enti omo na omo gina ho no na mantemofo ni nyina betwa ho ahia nti omo na ebeka se papa na wo fie ha no ifiewura no ama na afro kubi na te ahwe enti na me se na papa no wo hefa ehwa na opie bae omo fa dropping esi ho ena papa no ase obi a o haso bi say mesro fa ne di kan akoji ma me na me basisi a me be fa ne me basisi a na me semate na me de me bisa ansa na say we no sa akra na ote wono a collapse ne ho ka no ya me fa ne ni kan na e hwan ka ena o se o me ameka o se ayo no aneka nti o se me o send 300 agu me phone so nti me fa ni kan na me see you na ja me dimri kan na me de akra yi ekoye afi me de ne koye no papa yi be papa yi be ne se na odwane be pem nne ye de akra akoto G edi 40 days e kai ba eso no 140 million ena o se en send this kan ma no nti won ni nuanom nyina e wo phone so conference call no mo afre maka ho se e ka no mahunu no mo betua half a 70 million intiminka mensa o phone so mani nuanom nyina mo phone so no hu se me mekua me fa ne kogina ba bia biem so de sa 50 million na mame a me ne kogina bi ba bia biem se me de ne ka anasa o mame ba pra no me se papa 40 days impo na 70 agresu eyi no na me de na me saiska we mage intimi se na we ndi mintimi nsan se meje ma pene so ena
Okache me say the entire woman me 50 na say odi kan am 300 say me fa akra ne fa car. Oma me kunu so 400 400. And was man 800. In the size can wake kan bom to obeti afrim. Na afi wa ma me sa 50 million. And I'm so adaroma 50 million there 40 days in pony. And I 140 na akoma me we dia. E de bere na aso. Na wasa be ka je me say me san e wo nua no manim say me mfra ba bia bia. Eno de me sra onyi. If you say akra na yenyi no. Minim ka be san ba akiri. Nti eno de enyi. Ena ye presu bia anye yi na ja eno obi afa ne baby. Afi ma hwe animu a me hu hwe nam se ne me de beko mensia ahemfie na ya frɛ no de nti a wo me bra afruku ba tia na me na mefa no nkɔhwɛ no yale na de kɔ no menti ase ndi de ne kɔ afi ekɔe eno kra no ye kɔ sama ne be imprensa ne nyina no so ma ne nyina me tue sika sa ne yakɔ ena afi de etwa so miensa no no ahemfo no se wo se wo ma oboa kra nti enkosi ɛhɔ hene so na won kɔ bɔna mane se yehia no ohima fie na se wa ma ene sa wo hene no kra wo ne no wasɛm ene ohene de wo se yo ene ekɔe ti bra ekɔe na ene ohu na nim no bɔna mane se ye nante sie ni ye fra wo ohima fie ye se ene wadi nsɛm fon nti wo se say ya mema ni animu anfo amane beto me ha de be ye me no mani nye ho nti wada roma be me na nti de nti me ba ye no ene o call odi anim ne e call sa de nti afi de akiri no me ofie ne frame se waba ya ko tra asem no so afi ye hu de ye papa ye bua ne fokra awie nipa mienu we kasa we ka ye bua ne fokra awie afi de obi na o say o sre na o twe man na o twokoba ya o say say no onim asam ne ho hwe nti no jesi ekwa aduru so ena mekanya ne say aduru so de asem we ho da ho wo kra wura afia ebisa ase maame no aye ne den a wo de waba ha wo se wabu ni kwase a ena ebisa ase wo de ho wo ka che wo ho se wabu kwase a wo ka che ayi no de dada we wu ahemfefe ne dada wonna wo ba o hwe edi wanim echocho anu asem nyina na obi sa ne say maame ne de na ade aye no anti wo de waba ha ena wo say wabu ni kwase a na wo say e wo de ho ena wo papa yi say e wo ne ba ho mabu ni kwase a wo ne ba ho wabu kwase a ai e wo me ba ho asem a o kan na ho no timi mi wo fie na dada frames papa na ba na say no wabeka na mse so no kan na oni ho o kan ha na mini ho na wa dada na na dada ne hwan dada na ayi ho no ahemfie ho no na adan na ye de wo ba no ekwa ahemfie ye wo na ade asem no ko ye o na ye invite mosa momra enti adan na obi ye wusia na emu ko na wuti fie ne ma information from ahemfie ansani afa na prensa no so wo ma enti a kire ya de toso me ne dada ne ko we enti bra eda ye de share no so wo mra no kra anso na oba enti se ye frewa wo di kan kwa ukotwe ska enti di ono beba no so be pi so ansa ne afrewo enti metiase o but se wo de wasamako na se uni ho a esiden na de ono no ekoye no ye bisa na no asem wa bra wo ni ho se wo se wo mo frɛ wo ma wo so ba ansa ta ne nya emfrɛ me mehia no ono be pi so no se me ya frɛ me na me de ne kɔ afi ne ya frɛ me se no so wo ma afi de waba enti ɛda se ne nyina ye mehia enti menhia wo na nkasa no wo ne mi enu ani anye nan ho nan ye kohia ai se ye kohia ai no enti me bo ada na mum oni ne kohia ai no ɛno so wo mu bisa no no wotumi ka kyerɛ wo se wabu kwasea eno ehɔ no de wa anka ne mo no aka ne ha enti na wo se na mi wo ka ne hene ayi no me fan se medika ba ha ai ɛna obisa ma no asɛm se na no me nua no ba e mo frɛ me ka ma no asɛm ti ma no asɛm ni mu no ɛna ye be bisa asɛm ma me de na ade aye no na so mabu ni kwasea ɛwɔ hɔ ɛkyerɛ wo mo ai ɛwɔ de ho ɛna o se ɛwɔ ne ba ho enti ɔka no ahemfie hɔ akɔka hɔ na ɔka ahemfie hɔ ɔka no ɛbanifo anim ɔka no dada nanim dada no na dada no ɔyɛ hwan dada no na wo ba wo be si ni so enti so ɔno so ka ho bi ai exactly ɔka wɔn mu ti asɛm no bi asɛm mu nyina ka exactly enti waka kyerɛ dada ai sɛ wabu kwasea ɔkɔ pii so ɔno waka kyerɛ wɔn sɛ wabu kwasea
ɛna ɔmo bisa no sɛ kwase abu ɔbɛn wɔde ho ɛna wɔsɛ wɔba ho no sɛ me ba ho wɔba ho no wɔkyerɛ mu dada so wɔkyerɛ mu wankyerɛ mu kyerɛ ne yɛkɔɔ so mate aseɛ enti one wabu kwase na kyerɛ sɛ wɔno akora bu ne ho fɔ dada waka no wɔ so wabu kwase awɔ wo ba ɛwɔ me ba ho ɛno na woni hɔ na mo nyinaa so mo akɔhyia ɛwɔ hɔ ɛna mebisa sɛ mokɔhyia wɔ hɔ no wɔn mo sɛ bisa no ma ne repeat na asɛm na ɔka yɛn sɛ wabu kwase no ɛno deɛ ɔmo amisa ne bi adan ti na ɔmo amisa because dada wɔ hɔ dada yɛ adwuma wɔ hɔ enti ɛbrɛ nka ɔmo ka sɛ ebi a ɛn wɔka kyerɛ dada no a dada nso wɔ mɛnhyia wɔ bi no ɔmo yɛ adwuma no deɛ ɔbɛma mpanimfoɔ ate sɛ mibisa na no asɛm ana ɔbɛpii soɔ no ɔkan ɔse wɔbu maame no kwasea mibisa no sɛ wɔde yɛn wɔse yɛ wɔ ne ba ho wɔsɛ nka ɔka ma abadwafoɔ no nso te na dada no yɛ adwuma na deɛ ɛtɔ so mmienu wɔkɔɔyɛ no ɔwo ba hɔ bie wɔantumi anka ɛna ne yɛsili dada nso ano sɛ dada bɛtumi aka kyerɛ ne sɛ na wɔnkae sɛ ada na ana wo ba bɛpii soɔ no woka kyerɛ me sɛ wɔbu maame kwase afa ne ba ho ɛno so wɔn anka mepatwɔ na dada ni hɔ no dada no wanka ɛbaayɛ no ɔmo kaa sɛ duro dada no wanka sɛ dada na sɛ wo na no wo frɛ me a woka kyerɛ me ɔbaayɛ no aka kyerɛ me sɛ wɔse wɔbu me kwase awɔ me ba ho no ada na wo so wankae dada ebia na ne refi onim pa ada no wankae no wɔn ne deɛ nim so onim enti ada no because wo na sɛ adeɛ ne hia wɔ ɛna one nyame adoma boa no ma first day ɔbaayɛ wa confess enti sɛ wa confess a yɛbɛgyina na no asɛm so yɛde abua ne fɔ ɛnyɛ saa na court ne ha yɛdi asɛm yɛgyina wa no asɛm so ne yɛde abua wɔ fɔ enti sɛ ɔno ana no akɔyi ne ka no wakɔka na ɛkyerɛ waba ne yɛka asɛm a asɛm na ɔno ka yɛ no deɛ obi anka ɛna hɔ budi sɛn nti wɔyɛ na ɔka sɛ meme yɛ nam ka sɛ me deɛ asɛm n'ani da hɔ asɛm ani da hɔ sɛ paa deɛ ɛfiri sɛ asɛm papa yɛbua ne fɔ ɛneɛ na dada nka hwee me to me deɛ ɛneɛ na dada nka hwee sɛ bi a ayi wɔso wɔbu kwase a ɛfa ɔba ho ɛneɛ na dada nka hwee because me na dada te hɔ wɔte asɛm no mu bi dada aka kyerɛ me so wɔso wɔbu me kwase a na ma ba dada wɔ hɔ no yɛ bugu me so anaasɛ wɔka na me si wɔ saa no ma yɛ di deɛ na mekasa paa me kasa na wɔka wɔn refer dada to deɛ ɔka kyerɛ wo no me problem no meka ne nyinaa mpanifoɔ no anim meka sɛ so wanka meka ne nyinaa tama yɛbɔ odwa no meka ne nyinaa mpanifoɔ no meka kyerɛ wɔn sɛ obi a asɛm ani da hɔ sɛ menim sɛ ha yɛbua yɛkɔ aduro so ba sɛ nipa no ɔbaayɛ no wɔdi kan bɛka sɛ obi nkwase a wɔn ba ho ɛno yɛ baako mi di kan no hɔ sɛ ɛno yɛ baako ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu so mi kunu ni ɔno nso wɔfrɛ no wɔ baabi ani sɛ wɔn akora n'ahwɛ ase ɛka ho a mmiɛnsa ɛna yɛ fɛn sɛ mmiɛnkasa so wɔfrɛ mi nti na ɛno ka ho mmiɛnsa na edi ebiem nti na wɔsɛ mi kɔ aduro so ntumi nkɔ aduro so nti ɛno nti mbɛbua mi fɔ nti mi no mi kan no mpanimfoɔ n'anim me kan no obi o munyina obi azin trasa me kan enti me kan no me kan wie na afi hwe se we o munyina asiti o mutrase kiaso ba ho kan za de wona abekere de ebe enam se de bia asem na ni da ho wo ba ye bisa ne se e de na maame no aye na ode wa ba ha wo se mabu ni kwasea e wo de ho e wo ne ba ho de tosu mienu so so ofra mi kunu o ba bi ani na wo ye adwuma e na o ka je ne se ne de asɛm abo ɛna ɔsɛ asɛm bɛɛ na aba ada obi ewu ɛna ɔsɛ kyɛn de obi ewu na mama kwabena afriku ba ate ahwe ɛno so ka ho mie no nyina me ka ne ho ɛnam sɛ na asɛm ani da ho sɛ de mo sa akwaduro so akɔyɛ de na minim sɛ saa ahemfia no sɛ agye sɛ asɛm no korɛ da hɔ a montumi nka gye sɛ akwaduro so ba ansa ma meka sɛ ne ho de doctor fo no kan so obi firi kube so te hwe a kube ne de to so am de wɔ paa me ba cha mo fa kube dua no to so ma me obi firi kube so te hwe o mo kan yem sɛ kana adwene akran so oyale dada nte sɛ kura de asɛn nti aka na adwene wo de na kɔ hospital am o ma hu sɛ aka na adwene me de na kɔ am o ma kyerɛ sɛ kube no so ama no yade afoforo na adwene mu aka o mu di kan aka kyerɛ hospital me de ne kɔ konfanoche na me de ne kɔ Meba. Hello, Frank. Hello, Miss. Frank, now I want to say. You are the Miss who are Pau. Yeah, then Yamia say, Papa, now way.
Me won ka kom and carry it. One carry. Ah, Now one foul. I'm a bowa pa. The whole family cry. Started that way. And such a second, I must have a day bahono. Oh, one bapa one. I'm a bowa pa. You are never and you may. Tambia, the Timmy baby, I'm a bowa. Okay. I want to want a casepan or pay we are nana. I'm a bono, a baby, I'm a boss, I'm a boss. Yo, Mate, Mate, made us say. Na about 3 years ago, assembly to what Dauroma, a DNC, I'm about to hear so Kubeni Honana. a patch of you. And okay, Namite, mind the I'm through the Kubeni. And Tinia, Ninia Sabrike by the honor one name show with your man on now. Ninia also by Honum. What are they now? The Tiffy on now. On no baton assassin will be an Nibra or Britain, my friend Abonamani. Eti Akoma said, acquired the Atamini Castle, mine to be named Nemisa, Mantinia and Kamoshi. It was 5 years old, maybe through. If you told her, cried, one day, one or by no say, the name of a garage or Baby Union Mano. And see, although one on Bamantinia and Ton was talk of Fabo Fraba, Jiminti Kubeno, about when you be Aquaras or your diary. Eti mako beba me ba adwuma me fi adwuma mu ana me makodi mi gana ma ba ye ma bia nya si o to ba na me furu kubi no eti de bu yan se me da gata mu a maso me ti ba ni na se me yi me na we no me na we na ba yi se ka wa na me hu se ka se da bu eti o che se o ma me ti kubi ndi me se nya no kre ta da be ya case ni abi ko me ma me ba ho no ọba mi fẹ́ maame báyìí no ọ̀nù wọn na maame sika ṣe wọn family kan no ọba àti máa asẹ́mu ní nyinaa no ọdún wa si hó bi mu abẹ́sí ní a yẹne di nkita ho àmì ní òye yìí. Enti mba no a ọma a woti kube ne yɛfrɛ ne sɛ. Dìbàtọ̀ yɛfẹ́ Mr. Ba. Okay, Mr. Ba ọ̀táì ma wofuru kube ne te ma no. Akube ni ọba na sẹ obi obenya ni bia so ọba ti nko ade ọma ne ti na sa na be ide ni de me kwa na me wo ho Enti wa ma wati bia ma ne da. Amba to kube di ọma me ti bi ma chi ba na to da na sẹ ọba tun na sẹ wo ho no ọma ne ti bi ana sẹ ko ye ọma ti kube ni be ti. Na wankasa sɛ ɛnyɛ nea wote kora de ama no a wankasa waforo kube na te bi da abɔre. Dabi mi ankasa kwa de so je bi nyan na sɛ na sɛ amom bete first ye tia ye de bo aduro ofie ho ye ti kube no a me patcho bitie ye ti kube no a ye ti kube no a ye ton a ye de so aduro bo ofie ho e fie na beti mu no ti kube na ankasa de mi nyo obi a se bia me kondo se mi ti bia kube kura de me ni nyo opi sa ane no na me te kube pa mi ni wankasa woforo kube dua da enga de kube dia sa na me ye yongoro me furu kube titire pa be tin afra ti ni na fom ni ni kube no zo se kube no me no furu zada ndi ko ade de ma hu de ye ya why me furu bi ache adan no ka sa furu kube ti ma no na adan wan kan che se papa kube die me kura me ti bi kura na ye me nkora abre ntimi adan wan kan che so asabni ni na se ade be si de the one say yeah but when the black friend from chase ni na be ba ho ni na be no ka se minti kube ma no a ma mente ana boy ba ku so wo me na mi siampa bo na dwuma mu o e wo sa street na mu da bi de kube ni wa me no ono so ba se kube ni en chanto form ana se ye woman na se fa da do bi mo hu kra na engu ado so mantie the only man so e boga de ba no se en kube ni free e wo de siesie ni mo fa paint esisi ho ado so na so wa so me be sie de nem timi hu mi ko mi obi a fufuru kubesa da bia kwa mi time already ba de nem o me ho ahoma timi na ne ba kwa ko siesie wa go pem time o beba anajo no masa driver si ndi mi obi a mo time kra sa it is very day no enko ani da ai case na timi ya isa eti ne bra no edin kan wo ne o se
ni nua ne beba ka kyerɛ wo sɛ furu kubeti ma no memforo beba so ha odi kaka kyerɛ okay enti kom hyɛ na bam enti di enti no oba ya wo kan ye no wankae na wanyae na still a wo foro so ana de ten say o sa se me ka sa se me be sie de me ya na o sa me ya na me de atwede na wo ntie ma the distance ni mu eye titie aka eti me furu ko duru wa me tie na me hu an se me je se me hu de ka me hu an se ma me firi soro aba to gata ni eti yen so kura o gata ni ma na me ni se kube na wa me eti me yi me na we na ma me yi we na mu se ka se na bu wo hin na okura me ba so me na right no I'm not right ka se di bu pay ka se di bu je fe na o ma hwe me a doctor na yi me kura se de betimi ya yi ka dan so me ko logja ni ta no na me ko na me ba na ma bre me nan so nan kwa fort ni kura na ta o ya yi an ya na bre wu na o yare ya no mo behwe so amba so bia ni o si fia ha empodi o ma wo fu be no but I say I want one si fia obi ni o si ha ye ten say entem o kura de me tia na me somo mo no obi ni wo ba si ha kubenu utumete ye de ma no na wo firi ubeteto ya na asa wo furo no emu so amba so atwede ofie ho me ma me atwede ana me akotwere ho eti furu ko duru nko mu wo no ubedi bi sai ano ho no na me ti ano no bi a bi ka gu anse na rain inside no eti so de me won se maso ya me che se si okoma to nti ti mani no ana so le tira gata na no because to gata ni eti me yi me na left no apie me yi right na apie me yi ma na ala ti me ze me na ka se na bu ma me so bedru ano collapse but was it ma me so bedru ono no collapse ada bi na me collapse ye se be to gata ni mu no na me so le tira se no na boga ni buza se sisi ya yam fre hwan o papa wa he yam fre hwan ana m ka che se ma me da adwuma enti yam fre na me de me ma me number ana o fre na me ma me bae e do me ma me sika se yam fre ni kan o ba o be sin na ye hu ni biem okay na just what this kind of crema wo ma me se mo fa ni kan o ba no wo hu ni nyina mi hu one ka how na kubeti ane de bae no e wonu de e wonu mi oluma abowa e no so na tie na asan aha na me pache wo minim se de o ma wo ti kube ma no da pa no nua na na wo ye adwuma ma no nua to paint na adwuma na wo ye me ba to na nua me ba pa wo ga ni nua me ba bo ga no mi oni nyina nti we ni de we no Belgium o ya African market ana we say so UK USA UK so the flavour say ba no so ni o fi me won tam wa de de amehwe ne ma na bosu yo ma miska ati ma me nkura di kan ba ha ba betena ba bi de o mo be ti o mu fie no ati ni o ma na wo ho na me hye ne me ma me ni o ma ni nti ma nti ya ma bi ati adu mo na case we dey happen here no okay nti de wo ye na adwuma nso ma no no nso no wa che se wapra ono de ubusa diska say emergency bia obasande aba okay na chese me chese ote se wapra me ba so an ote ono ote na oboa wo oni Ghana but oboa wo kakra ewo wo pra ne mu ni hwem me ba so an oboa me ta okay oboa wo kwan be so because oni Ghana o send this car no o send this wan so na o send ma hwan me ba so o send this your phone so me ba me line okay o send this ma me line so enti o send dia wo ma me ka kire wo say bia asomesi asend this car me ba so obo ma ne enti na obo ma ne no o say o send this sen anu ni na gina ni nyina gina receipt ne me na ni bu ya yesu na uchichae no anu hospital bills no me ade no eti bi wonu a mi go twa POP na o send something million this is 40 na mi go twa POP no o send this say ya tata na mani si ye beje nti na mi fa ni ma tu mi sinimita o so send this say o mu kwanye POP no
I'm going to open or said the better woman here, so I take a car and kind of a about receipt you. But the Awoka, you know, now say 30 million and 40 million. I go take you up in the episode visa, Mr. 4 million visa. This is sitting now, yes, I'm chiding now, the rich hospital in the That's just an Indian or what broach, no, dear, now in a Juma man, dear, not BBN, and now or crab, but the Oma Ufru Kubena and Casadia. Already, Anthony, the team now no Casay. If you got any other call, see her. Then Musa said, yeah, you could keep you up, you know. And I say, the schedule on Johnson Nick camera, or that's a Yaba. Indiano. Okay, now, one wouldn't Indiano, a deep comocra, and your bear saying. The Bastonian, the old Abritino. And the pay away to Jumano. Aye. The Bastan ran Quackram and Nick Casay. Wouldn't come obeying. Now, the number of flowers say, maybe a food. And now the landline. Now, I'm a friend or picky, and I'm with us to a ban and no to a ban. It will call friend my born, I'm a native Mr. Wababa. I don't see you what it. If you're woman, I had a red diamond. Just said Mr. Wab, no Ancasacra, wouldn't name Tibon. Oh, there be a woman there, no one to born you. Then in your way, no. I didn't hear your mamma because of the Kubi man. One associate on the other corner. Actually, now on Sunday we see cry chat to Grandson, old friend on Raw, so a bagan and Obekai. Okay, what's a day? 400. And one with cinema, no Catay. 500, no, and no, your bra will pry anymore. I never could have crutches anymore. If there's any. But I take a car, and then we'll call our Saturday. I see. Na me patrol, who talk a cray abia, why would to me nantin, what Daroma, one dapa face to face saying in a casada. The Bassa Daddy, me wounded by the cinema, no Catay. Adena, oh, may air comments, and who could. The Bassa said, As some no ma made the call, Mensiano, who could be, say, okay, me and Mama Frukube, what she has say, where pra, when few. There be ninging on the year, thinking on the end of the call to turn off. Let me call review. I did, yeah, nano the enemy peer, and no quantity peer on me a peer cattle. Okay, because now what's I say now, what dear was so could be because we're not. Or ma wo furu kube no nti eni sa wo ma me nkwa na sabre no enka woko na wo se nka drop e kura ye tabu si mu ne ye kwa ye kukuru wasi wo no waka a kire no me and you say enye ona ma me furu kube ni ahwe se wo betumi akasa enye wo no nti no ye nkwa duro so a ti ma me no de change ono de change ono no onye obi o trafa ako o ha ne nti wo hwe ne hwe de ne one number be a friend when you say you're a Juma Munko, even a friend, and I say, the money be an answer, the bush of putting with our friend, a man. But the idea line, friend, is part of a fact. Okay, it's Oma me a catch or say, a Cassay and a wabo, and a boy, you were hospital, Papa no peso betriam. So I'm but obey sitting in our best sitting in our, the senior no Cassay in our. Na mukwa ye operation no o ma muska am ba so satan de ka say di bu ne ko fa ka ba ne ko no nse omo ko yi 3 million of funds dey fa ni kan oba and esuna no operation say ye operation be ba so ya me na operation no wo ma me na wo papa na fa ho ka na so omo anechi ai ba de che say case bia ye kuta kakra ba ka na enso yeah, friend, dear friend, and to be a bear, 5 minutes, 10 minutes, I don't send the number. No, you're the pano, and I say, and no, you're the pano, and I send in your eye, Jumano. The Basodin, you're saying on the main Jumano. Okay, not just a Wilson crown, so a way say, the Palma Ufru Kube.
one of the idea on the who near some Ubusan or to see a friend of Munanoa. Then the case happy, on one crab ever kind of And see, there's was a sabre before crime would be bad. Now was a more checking receipts in this one, who say be amount to say, I can't say Nayabo. Now, Monquaja, my say, okay, you be son as okay say receipt or receipt, and one casa wouldn't name the total amount of a car, my boy. So I can't say, a cutting in a no say most 300 and something, 630 million, 300 and something million, and no crown. If you want one, a year ticket, you share, Mr. Rusi ticket. 300 and something, and yet, 300. What is something? It is on the 300 million something. That's what you already know. You already know you are the meeting come off as an man, but the hospital hollow. You never go to be a bobo money. It is a say, a cassay. I can't know what I say. I have 300 and something, 300 and something. So receipt to be or the support you are crown. Receipts the moon calculated. The same report. Okay. Now, say, doctor say, yeah, Sabra Hospital now. That is doctor no you cry my recovery note. Oh, you can't just say, yeah, Sabra BM say, wash away. Oh, Debbie. You say the more recovery note. I feel Brian's and Faumra. Oh, Debbie on cancer. I'm a recovery note. I just say, this year, Nana, until you near the running now. I don't want to say, and to say, Mr. Wilson, a human wedge. I'm Mr. Wilson, I said, National Family, you say, you fear another share. I know you say, mental human. Adam so Michelle, National Michelle, and what she said. Android phones. And we cannot say, yeah, I don't see a Juma. So before I was here for your abdomen, I was on your car to Butum. I don't say, it's what's me your phone. Android phones, Android phone touch, It's me, or repair. Never time. If I show, Kubedia now free super ball form, no, I affect the wagon. Kubedia me free that be a Yamishi and then come again in Yamishi. Wagon, when you're kaka, when you're hey, oh, Debbie. And come wagon. But I say, next so, me Danyamia say, MSM interview ye and ready our bass here to me a one article. And today be a member of the answer. Metaphor war because my friend wa we yadi and it's mythical. Okay, me that's say what to me I chase you mumu but on say sabre ya ho to one be to be man pacha wo nya fie say because next September 1984 you have to be 43 the 44 what's ya wo what's ya wo that so I'm about to say what's the date of birth you say the date of birth near 9 September 1984 9 September 1984. 1984. Ubeko 42 years. Aye. September wemu enamenya. 42 years. Yeah. Now what worry? But I worry you. Ade. And say answer na no me charge me who say nkura no say no nkura no susha. Eti me ka se me teme ho se bia me teme ho ya adwuma na say ya no na mo ame. Nkura be na susha. Eti me bo mo ledi. Eti me o ledi na ma na me wo mo nche na mo ya adwuma na ye de ba nka ko mu hala. Na to say nkura no susha nkura be na na susha. Amakiri ba ne ya miensa. Amema ni no baba ko. Wa chiri ba ne wu nua mienu ni nti no wo hwe wo mo nti wo nware ho. Aha, ni san na me hire o. Chance ni nkura so be sa na say ni ha dai. Adan na mo ti tin sam ne ni ma pi kwa na ha jin tim so me de me de da jin say. Samom de sam so me boa. A chance me teme ho kura sam teme ho a ma wale na sam ne ye che say nkura so me tete. I wish I hear almost the but
I saw the no idea song, and then over to ya di more head capa. Oh, I see. Mate, enunti me na me hwe ne mo sanka sabre ya nwato a wutumi nanti. Enka papa no a oma wo kofrudua ene O9 no. Na me pese wo ankasa wo confront ne se, "Eh, enti dapa wa ma me ma frudua. Emi nkoti kube ma wuni. Ama ma beti ato. When fi me enipa ben ne na wo wi a wase akwa akogina ba bi se wo nsoma me. You, me and you, na wasa wutubi any ni di ko ni ehwese obetumi e deny because one na waso ba ene waso wan so ma. So say mino say ojo obi a menim no na ye panyine o menim na bisa exact kasa we no nyina no ntimi ni enyina enyim ni nkasa sa onye menim ni nyina na bisa keto akura o Ti wu ya nka wawu sabio ka wawu nkwase awu meka bibia ato wono no se opekube obi adi asem we batu ni mbia wasi mimi ye jimi magine nya papa magine ho am se refi you know me magine nya ase obi aba no ase obayi ku o pekube chima na okoko frati ti no wapira also we fi me pato onima ususu unchire obi a onima wo mo betimi abafuru kubeni ate amano awon won sa wo ma na ne ma no kwa de mi seketu abi na mi hu ne maka kra bi ne fi ho no mi hu na busiafo ni bi ma to mi hu ni nya wa abo no we se ntajuma no mate me da se enu nti wo de ye be si achi bia no ye be bomode anse ye be frɛw mate ye ne a da bi me se de be si achi bia me ye pese ye hu no eka no because ye hu no ka no a se eye Wilson o se eye dapa o dapa nua ne Wilson enti se bia se dapa soma na wapra na Wilson boa won kakra oboa wo because of ni nua dapa enti sorti ase ebia na dapa ka che se Wilson asomasi apra meniska enti no boa me na ye hwe ne kakra enti se dapa enyeska mana se Wilson nya bi ba ni nyina da si ho a enti no ye ba na fe ho no so ya hwe eka no eda ho no na ya hwe sika wo mo de ba ye no aha ni ye hunu ka mo boy ni ate bi afrim no matwa de aka no so asem ni nyina ne say asem ya me ma wo hoyi me sini form on chantro nkyerɛ wo bati ase enkrata ko ye ji ho nyina ni nyina e na se ko hwɛ mu a enkrata bi so nko ba bia ni nyina wɔ ne nneɛma ni nyina wɔ hɔ ana ko ba mi sɛ me hu so yi asiri bebre kura ne envelope a ayesa ase emergency hɔ nneɛma nyina wɔ mate si ameka sei mate and me ma me de to was o ka se mi akyerɛ wa o kan ntoro da me da se o se awo nyine nso no e ka sa no bibia ni e besa ya ba hɔ why me ba se to a me da se okay doctor Marco ame ma wa kwa be ko me josu ni aba na wo pom te se na me admo de neso ache ye ho aden sanity amen enti ye ho aden ye de ni e be ko so anum kro fine sanity na e bisi immune system no na eyiyi srade no de afrintin ne mu na moja na de afrusa ne yie na ya na ho sanity ye nkra yo mama chia no watiefo sabre Dr. Grofa trans maka kra bi fati opom de ho asem Grofa imojadro e de yankase ye kokko ne edre friend xylem afra imojadro soronko na edro ba o man mu obi obanum bia wa danse po di fa edro ho Grofa ho adanse de bibiri obi se na ni su bire no emu ani wiase twa ne ho mu ana asase etententen onya Grofa imojadro no ye no nyame adom se ni su bire no hu biem obi se honam yaw na poso nyina ye ne ya ni nkotodwe ni sisi ni to ase twetwe no ne sasa bro no wasi ni wan ne beko no na chiri dompe ni nemo je gogoro empompo yi bobo no onum Grofa imojadro na onya Grofa ointment ditwie no ene yaw ne nyina ekọ obi so na tika kra bi na Akoma na ebo ne peri emu ana de yema hye no onum Grofa imojadro no ene sa ohawo nyina akọ obi se du anadwo a obi ada ehwe ankromo no no de ontimi na omini koto ha ne wamina beto ha
onya grow from agyedro no ye na ade achi a gise be bɔ ne prom gane no ansa na ɔsɔre obi sɛ aduane si hɔ a ɔde ne sabe wom saa wontimi ne di ɔnom grow from agyedro no enne wodi saa gye ntumu obi de ɔse mpɔmpɔ ɛbɔ no na ɛpai na ɛbɔ no na ɛpai ɔnom grow from agyedro no mpɔmpɔ ne nyinaa hwete obi de ɔse odware wie a gise ɔkɔpa afe na ɔde adwene ho ɔnom grow from agyedro no ahohene ne nyinaa kɔ obi so ɔnom grow from agyedro ya no ɔnom sasase si hɔ a ade bi hɔ ɛfɛ na tenka kɔpem so ɔnom grow from agyedro no no hu sa tenka wɔ ɛd na de dia betom ana de betwam aba grow from agyedro no ɛnsotɔ wobɛdu pharmacy na aka miru ne si hɔ herbal shop na aka baako na emu obi oba bia bag ne grow from hyem ɛyɛ menstrual disorders nsa bo mu hawo de mfie du no ntimi mu ne nsa ɔnom grow from agyedro no mo gya na ba de ba na ɔte yaw obi sa aka na wɔtwe ana enenum amana bu ne nsa no obi a bɛte ne nka onya grow from agyedro no yɛ ene wɔn tehwe wɔn hwe kura na ne ho yɛ asɛe na grow from agyedro no nti obi sa ne de ba tot ene ba ɔkyerɛ na etwa nansa na asan ba ɔnom grow from agyedro na busume ne so a na wɔtwedum na so kama na bibia ba kama obi sa ne de ba eyi clot ani tuntum ɔnom grow from agyedro no ene ani ate kama nene de ama ene enua ma no ebose na ntu ya to mediri Dr. Mensis ne sɛ oba bi si wa yɛ family planning afinie wa wie mogya ne mma no bi ka kyerɛ sɛ kɔnom grow from agyedro no o stati sɛ wɔnom to aba akokora ansa mogya na ba bedu onum grow from agyedro no a bibia ba kama obi sɛ asase si we no so odi wonya ba kɔpem sɛ wɔte sɛ yɛ ka na fidi sɛ nyankopɔn amu oba bi abɔnyini na emom oba wa hwɛ wɔn sɛ bo mu yi a awo betimi abɔ ɔde ɔsia yoyo kɔpɛ grow from agyedro no ene badane na so ene oba bi afafuro ena grow from agyedro nti eno nti wotie me radio ne so a di number no wo hwɛ me TV ne so a na ɔde phone atwa ma fra TV no sɛ de be ya akɔ pharmacy a homre grow from number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 and that's here ba the any come back home say doc you want here nsa ne nan na etititi me de ba me pempem ho saa me de pem ho asem pa na bi eye firi nsam manum no anum a enko minya grow from agyedro me and the saa how we na ekɔ doc edi na kofa saa how we ba waduro nkwa de na ewo mu a eno nti unum adura na wanya ahotɔ yi e ba fidie so a ne ato ebo ase be kyerɛkyerɛ mu sɛ eye so anum grow from agyedro no ama won nsa no na ayo tititi ekɔ efisɛ yarebɔne ne saa yare yi mu no eno nti ne ato ne diri anansi asɛm bia so ya anansi sɛ a doctor fo hwehwɛ mu kyerɛ sɛ ansa na bɛm sɛ won nsa ana na ayo tititi no na strade bɔne na efrɛ cholesterol no edi kan wura oni pedua no 15 to 20 years okay eno nti wɔn wa na te eno nti ne ho yare no a doctor fo ato ne diri silent killers ka silent killer na kyerɛ yare betumi akun frɛde de edi kan yɛ pressure stroke heart attack doctor for kyerɛ saa yare ehunhu a ɛbɔ so nyinaa ɛyɛ preventable ka preventable kyerɛ betumi asia no kwan adentra strade ewura mu a efum kowura ntiri bi efrɛ no acne wɔ nipadua no saa acne ne doctor for kyerɛ sɛ ni kwan sɛ bibia fam ka emogya nipadua na no awie de ama akoma no ɛpɔmpia kɔ nipadua kɔ anyinaa emogya no kɔ a ɔkɔ so no ɔno kwan na ɛkɔ enuane a wadididi nipadua no twetwe na efrɛ ne nutrients enframa a wahomedie nipadua na so ne so na efrɛ ne oxygen no na efrɛ mogya yi apɔmpia kɔ nipadua kɔ anyinaa sɛ de bɛyɛ a nipadua no bɛgrow fine nyame anyo wadom na strade kururu saa ntiri mu a ɛma omogya ntimi ni apro yie wɔ nipadua no oduru saa gyina bere yi a doctor for to ne dini low density lipoprotein strade bɔne adi wo ntiri mu afa to wanhwe yɛ de ahwa wo bɛbrɛw nti nsɛnkyerɛne ana akɔkɔbɔ a wo nipadua no sɛ kɔhwɛ grow from agyedro ne no ɛne sɛ obɛhu sɛ wo nsa ne wo na ayɛ otititi no ɔbɔ nkayɛ ɔbɔ kɔkɔsɛ mu wani ngo so fisɛ obu wani gu so a strade ne bɛda ntiri no ama na ayɛ yare kɛse efrɛ no atherosclerosis edu saa bere na ayɛ den na kyerɛ mframa no na efrɛ no oxygen na wɔsɛ kɔ adwem de kɔdi dwuma no ntimi no ntam adwen na nya oxygen na mfa ni dwuma de kɔba ne sɛ adwen ne cells no statistics emu ti de so wani wano onsa onan obemam ewu a na asɛm kɛse aba okay pressure timbeto ani so adentra enam sɛ mogya ne ntimi nkontem tia wo sɛ akoma de ahoɔden foforo pia mogya no pressure hyɛ ha nyina ha ne free
Sa over speed no and pressure won't bet me my pressure beto ani so what to pay ya. Wano tivichia. Wonsa don't pay me na down adentia sirs na wu. And obi friend by ma onye so. Obi tia for mo as what tia for so in emo antofo. No go for my gedro said bebeboa ma oni pedua na kama. Obi so da na jewa as ya soja egu ne ho nyina ahyehye no. Bi so trafa ko che na ogira fa ko che da na si pija. O de nsa bia kura na tom. Obi so ntimi nsi ni trase. Fi so si ni trase as na ni ya to form na ni tifa dwade ga. Num go for my gedro na yi sa asrade en fi pedua num. Nya sa kakra da srade ne fro osro. Koduru adwene ne ntiri num ne pressure bi ba ne ntiri ne paye doctors wanya stroke. Aja okran sa account to them. Ye bi se ho se na wotimi kwa bakra da tisɛn na yare account to ho. Num go for magedro na yi sa o ha mfi nipadua num. Efisa duro bi mo efre design to xylem. Enu boa yi srade fi nipadua num na makoko no so aboa ma mo gya di afusa na yiye. Na no ne aduro a wonum a esa yare no na esan sisi nipadua no ma nipadua no yakama. Esa da kro ti wo unka bi hyemu. Beka so wo ko hospital fisa wo ho dodo. Udu a doctor beka so sade bi wo mu efre ni sodium kosro tine ye twa ntere. Cholesterol level ne kosro ntina mo anwa meni biem. Sugar level ne kosro ntia sikire meni biem. Wo ye be ma udu sa gina bre ya otwo mu tan me ma so ne beko fom. Num go fom agedo na yi sa srade mfiri pedua num. Fisa no ne aduru a wonum a esa yare no na esan siesie odi pedua no ma oni pedua ne ye kama. Eno nti ya to aduro ne dini grow fine. Grow fine asikira ne se nyini kama. Nyini fefe. Nyini na sa bre ado ahode nyina ebre pesika enkoto mire bi ma wakọ pension o san de pension sika koto pressure nura no ya asem sebe onum go fama yado no a beboa ma oni pedua na kama enu nti na yenua mema no ye ba fidie so na ye beka kiro se bema obema ne nyedo mpe de hyem eye ntiri ene mo je fam num go fama yado no na mo ja mfa ntiri miye na ofro bema na waje so adure nti na yenua ma no ma to ye Dr. Mensis prekope ya je atum de mfie du no mu ne nsa onum go fama yado no mo ja na ba ye ba na oti yaw bi why your family planning a we now twen mo jani na ma wadura ne go fa magedro no ugusu ye family planning na hu mo jani mu no go fa magedro no fa ka dura wo no ho se de da bia be hu busum yanim na family planning so ye adwuma na mi adum ye de ni hu wa so bia ba ya to dini grow fine ointment grow fine ointment and ye hunam ye waduro waposo ye wo ya unkododwe uchisi otu ase atwetwe wa chiri bremo wo sasabro no empompo ne apropro nsansan wonum go from magedro no na the ointment so atwitwi ba bia ye oya bia ba bia to aduro bia obenya go from magedro ne ointment ni bia to say pharmacy herbal shop drugstores ya kasa so wakasa na mo a chiri to aduro no wo hia ka na no atobi na emum so open dudu mu atu aton na wa Asante region ha Kumasi a misi akotafo PFA pharmacy per 1000 cartons obenya ma misi herbal ombrom apidan ko ombrom calling ko Ashtown Bezarika okewo Tidate Sofolai, Pierre Wabuakwa, have been was of Pole, Saxeba, Patasi Blockhouse, and a nature of Patasi, Costa Pharmacy, Papa so, yellow and orange Wabocom, smart eba or Bossy Santiago, when you have been go from my drone ointment, no. One can mamma, Mr. Wako, can she drug lane? Angie Heba, Halos, repass, now go from my drone ointment in the B. Asama Fonko, Ecus Pharmacy, House of Drug, with Dama, Benya go from my drone, one cocoa hillside, when a friend Isaac drugstore. Na anti akuba sunyai kapeba mosaic green light to benya go for magedro no tachima ebido depo benya go for magedro ni biato brekum Dr. Clement also go for magedro ni ointment ni bi bia takwa di PC o wa ebido fie takwa the crisis the answer when the friend apachen kakra benya go for magedro biato ko for bia Gabson pharmacy benya go for magedro biato ene odu wa obroni and 1000 pharmacy tamalo PK Gombila udu boga sister coast provision store benya bi Mankasim associate station therefore obenya grow for magedro no ba bia ohwe mi free ba bia otimi come free bia Bowra drugstore pharmacy shop herbal shop so pe grow for magedro no magedro na edi kokoo aye no enu ti kokoo da ho the number no na bre no ayebe 0244 59 65 32 0244 59 65 32 so num go for magedro no na ye nom ti se Maa Akos na the ointment di twa poso na yaw ni nyina akwa
You can grow fine. No idea. So say it makes you grow fine. Ya make we be out that said there. You best see ba near betua ya this year. Nyame insha papa Dr. Grow fine. Yet in can friend 0244596532. Na won so eka wona womu edi grow fine ho adanse no so enwo ebi eya Akoma 87.9 FM Onua TV Akoma mu nsem dwumadie no eno a na wo hwe na afa utie no mepa cho ye nko na enche ye befre ye nua be ma no so papa no D. Now what to say? Mako. Okay, now just say MC Asebu. Mako. Nyankopa daroma. Ye ho ye pa. Ye da nyame ase. I mean Nsem so ho de. Nyame atom ye ho. Fe na ba ne de na chese no. Oh, Mako. MC. Yeah, ye be cha tiefo nyina. Encha no adaroma efri Dr. Ba aso ye ayede ma yahwefo ene atiefo nyina. Apre nyina se ye traffic de kese yi so a. Yes, you know, but didn't come more a catcher say. Ya dear be any padders and you were was as so. Teacher, you don't pen and casemu ya dear no. Dr. Balcon says, yeah, what can who come say Ghana? Any piano, I watch any pardon pemu ya dear. Ya dear na yeran, a year be draw. Ya have bind ye desire dear no, and only a cham 4 bar. And you're when you be Johnny, and in there. I am no bedding come ya so panety ye. And for all Cassenu, don't pen and cocro madama so baby. So don't pressure says can rene kikabom ne chichwa. And one happen was in Nipan Sashi. It is all person say be been also John Tentem dia any number no. 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 number way Anna Dr. Ba edidi juma ewe ase ye ho Shannon so so re a ye Kumase atonso agogo Aban hospital na chi ani ye wo afa enkran ye was Spinters Road 18 Junction no so ubehu Dr. Ba eho awia no wudi nkomana nkomodie ni nyina ye nipa dompe ena obeti obi dompe ye twitwiri kasa ye dede de bia na me ka cho se ma me nche example bi kakra bi hwe wonim se epono ankasa epono ye bie eye do na de kodem na de ko ba bia no a carpenter fo nyansa mu no ye bone mpontra ye de ka ne mpontra na inches ewo soro ne fom se de be ya wo bie do na atimi a opin kama na mna ebere na ache na ebeche a oha ubebaba mu no wo sha sese wo bia wo beti se ye de wo beti twen sa no wo be wo so fra carpenter ni a ida so obesesa no ana se odi bibi begum sa na nipa da sani ebia ye eno be wo bi ni no mpemu so kekra twen se epro na eno are na ache no sa na nipa bebere edompe aye nanso esan se carpenter ni ana eye pono bi de enu de obetimi anya foforo to ba nipa da sani de ontimi nya bibia nto ewo nipadua nim chesa wo de ba Dr. Ba ho enu ti obi onam a na ni nkotodwa ana esu kekere eye dede etese epono bi asabe ye bia enu eye dede no sa na nipa da sani bebra ye ba wo de ba Dr. Ba ho ye won ha ba bi edi beto so ama sa o haw ni amane no afiri mu ama ho to eti da bia ya na mi ni udi ko bana me ka che se wo yade bi wo kotodwe ana wo aposo a eye tie na hye ne so se wo de beba Dr. Ba ho efi se wiase no se wo ka se ba bia wo kọ ebe mu abu e wo se wo re nipa kura wo ye sa yade na ye wo no ho hospital ana wo se wo kọ enti na maami bi ti ona se ni kotodwe ka na akura keto bi cross maami na ho fa nko Dr. Ba fi se opie nim se nompe ene nkasa de obode ne de ahye yensa ye di mudwuma ampanso ubedu ye ho a hoto eti obi ani kotodwe obi ana aposo obi opagya ne nse nyeye obi oto ne nse nyeye ni nyina no o de ba Dr. Ba ho a ye behwew ama ho ato enti be sew entrase entoto nro fa wo penko toto nro ana manum ana makwa ba na wokọ ho ba ye de wokọje ye na ye yade na adurana eno na wo so busa ho eye question na wo say wudi busa wa ho na hu say
ɛno nti na ama wo yadeɛ nkɔyɛ no enti obi a ne kotodwe ɛyɛ ne ya na apɔ so obi ɔde ne nan si fam a na aka wɔ no ne nan pɔ so ne tutu no obi wɔ hɔ a ne nsa yɛ de bɔ wɔ akyi na ne die tutu no kyɛ sɛ de wotwa ne kɔn kora yintwa wɔyɛ ne ho hwɛ nye ya ahotutuo bi ada ne nipa no bɔrabɔ mu ɔhaw bi ano wɔde ba Dr. Bawa a Nyankopɔn adaroma yɛbɛhwɛ wo ama saa ɔhaw ne amanneɛ ne nyinaa afiri wo so ɛnɛ awia ne wodi nkɔmmɔ o na meka kyerɛ wo sɛ wɔdwonku yadeɛ ne bɛkɔ a ɛyɛ Dr. Ba ɛno nti wosɔre anɔpɛ wode wo na asi hɔ no wataa so anaa wohebɔ hɔ no kasa no ahyɛ aseɛ ɛkeka wɔ enti wohyɛ aseɛ ka wɔ mu nkakrakra me nua bɛrima wotie mi ahwɛ ne yie paa ɛnyɛ sɛ me nua baa maame ɛde wobɛto fam ama wotumi kɔ baabi a enipa nso wokɔ baabi baayɛ na ade sɛ ne baa fie na woda faako ɛno bɛma nipa bebree aba mu abu ɛwɔ ho Dr. Basim mprimpri mi ne wudi nkɔmmɔ yi obi a na dwonku yɛ ne ya ayɛ ne yebɔ no ɛyɛ ne ya ama ɛnɛ wabubu agu fam no wode ba Dr. Bawa ɛnsan sɛ yɛ wɔn haban a Nyankopɔn de atum yɛ ne a aban ne kaka sɛ ne ka nipadua no a na afei ɔhaw ne amanneɛ bia no na afiri mu enti obi a wɔ problem anaa ɔhaw bi ɛwɔ na dwonku mu no ɔmfam na Dr. Ba obi a yɛ stroke yadeɛ na ɛtete no ne nsa da ne ho ɔtwe ne n'ase wɔyɛ ne ho hwɛ nyɛ abusuafoɔ nyinaa ba mu abu abambuo no sɛ ɔmo de n'akyina brɛ ɔmo bɛkɔ baabi a na sika ne fie ɛnso ahoɔden ma Dr. Basi sɛ wopɛ sɛ nipa na ahoɔden ba na mu sika sabe ɛka mo bɔtɔ mu a momfam na Dr. Ba hɔ na yɛmmoa mo na yɛnhwɛ mo no ɛma stroke no ɛmfiri ne so ɛna yɛdi nkɔmmɔ ne yɛbobɔ so na awia meka kyɛw sɛ wo a wode nsuo tɔ a na honam mu tutu ana mesɛ sabra ba ana ma ho tutu aba ana ade ada ne nnwomtoɔ ade ada ne nsɛm ka ne fie a Dr. Basi Bible baabi no atwerɛ sɛ Ghana ni bɛtena se na wɔtena se a awɔ ba ne ho tutu no ma ne mfa nto nwom daabi deɛ wɔtwerɛ ne sɛ yɛni dua no ba ne yɛnkɔtam haba no ɛmfa nsa yadeɛ enti wode na ba no wɔ fufuo adi awia wewe bi adi awia mesrɛ wo na haba no bɛsɛ wo yadeɛ afiri sasabro rheumatism arthritis ɛtete wɔ ɛnoma bebree a ama nkasɛɛ no ɛho kyerɛ wɔ mo no wode ba yɛso ɛyɛ wɔ a yɛbɛhwɛ wo ama saa ɔhaw no afiri so ɛnɛ obi akɔbɔbɔ ne nan mu abu obi se mekɔbɔbɔ me nan mu abu ne nsa akɔ ɔgyefoɔ no wa no ɔde akɔ nam baabi ataa maame bi wɔ akyira ha ɔwo nta bi wɔ akyira ha baabi enu a yɛtwerɛ sɛ ɔwo nta no ɔwɔ ho nimdeɛ di a fine but ɛnyɛ sɛ obi awo nta no na kyerɛ sɛ wode wabra bɔ ɔkɔhyɛ ne nsa daabi kasɛɛ yɛ adeɛ sɛ antoa yɛ wɔ nipa dasani mu a wonkɔ na nyinaa no wobɛbrɛ na wobɛte yaw na wobɛhunu amane ɛno nti tuanamɔ ne mmra wo nan mu anaa wo nsɛm dompa abuo no fabula Dr. Ba ho yɛsɛte bɔn no anaa kasɛɛ no a ne yɛte ahaba ne yɛde ato so ne yɛgya ahaba no ama dompa no sɛ ɔne ne ni asie anaasɛ wɔnsa ne yadeɛ ɛntɛm naa so wobɛhu sɛ ni bosome bɔn dompa a na nka abubuo no na Dr. Ba haban atoa no wompɛ wei na wopɛ deɛ hospital bɛɛ na bɛtumi ama wakwanya wei ama w'ani agye wɔ yadeɛ ho te sɛ Dr. Ba enti tuanamɔ na sɛ wo nkasɛ anaa wo nnompa mu abu a fabra yaso eyo eno obi to ne ba adwene mu ka no okasa wo fie ye dede adwene wo mu nyina tiri no se ene e ba ifo bi na aye no ana bonsam da bi adwene mu hawo na eye yade eno nso ye yade enipa wa adwene wo ka wo be no ma ensem fata enu nti na first na nka gata mu nso onya na kono na nso adwene ni change ye no ene no ano onom wadane ne fridge ano osanom ni nyina kya se adwene ne ho akatua na montem na de wo ba ana wunua bi ye no fa ne bra Dr. Ba ho ye mo ni chen bi a ye de adro ne mana onom kɔ nipadua ne yemu a na kɔ di nipadua ma na nu ahyase ya adwene no mu adwuma enche wo nsa oba na afi so ye bodani na sebe wabodam no na afi waba ama wo nso ho ɔtɔ atwere ye de tete nkrofo ene wonya adwuma akira obeba no ofie fi sɛ director na manager ne ba ya wo ba chia na atwere na ka no na otwa hwe na no utwa huro ni nyina ye yare bɔne a eni kwa sɛ titi nipa abra Dr. Ba ho enti obi a ne ba bi twa ana ɔno ankasa atwere yade tete no ɔfa nani enkyere Dr. Ba ho da bia me ka kyerɛ sɛ ɔsa ye yare bɔne ɔsa betimi am yehu anim a wanhwɛ bɛka sɛ yɛtwa da duanan fasting na de ama wo ɔsa ye yare fon sɛbe enti obi a ɔsa edi ne nya a wodidi ana wɔfe na ne boa no otwe no obu aduane tɔ ne yemu anu owu aduane ankɔtɔ ne yemu nso a na adane asɛm obi ukɔ ne mpɛtifi a ɛhɔ adane kitchen
fi sɛ bɔ anadwo dumienu aduane si hɔ a na yadeɛ no aka ne ho na nkosi da bɛn ana abɛtete wɔ yadeɛ dr baase sɛ woma ho kwan nya akwanya bepie yɛ hɔ a ɔsɛ yɛn kuro no yɛ bosome baako pɛ yɛbɛma ɔsɛ bi a ɛwɔ din bi a ɛda nipadua no so ɛtete wɔ no afiri wo so na ɔnya fa ahodie ɛnsɛm wɔ nyinaa mekeka yi ne nyinaa yɛ bibiduro ɛyɛ ahaban ɛnyɛ wo sika kakraka bi na ade ba dr bawo deɛ kuta wo bia no wobɛnya wo so no waduro ɛwɔ dr bawo ama wo nso wo ho atɔ enti ɛnwene wo sika ho ana mpanimfoɔ sɛ sɛbe woka sɛ wobɛhwɛ nsuo nkyɛnkyɛn a sɛbe nsuo ɛfiri ne nsuo nka wonnom bi mpanimfoɔ no nso sɛ nsuo fa wɔ ba a ɛnkyerɛ sɛ nsuo no ankasa womfa biom ɛno nti sɛ woakɔ baabi na yadeɛ no ankɔ a ɛno nkyerɛ sɛ wo yadeɛ no ni aduro wo yadeɛ no wɔ aduro ba baabi a wɔ sɛ wode w'ani kyerɛ no ɛyɛ akyamfoɔ baa nyarewa nyinaa bɛtwane yɛna ahaban kasa a kurom nyinaa wiase nyinaa yɛn yɛte na bɛbuo mu enti to anammɔn fa yadeɛ no bɛdan yɛn ne yɛnhwɛ ma yadeɛ no ɛnkɔ number no yɛ 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Bankasa ewo Kumase Atonsu Agogo Aban Hospital n'akyi ɛnkan yɛwɔ Spinters Road 18 Junction ɛhɔ nso wobɛhu Dr. Ban hɔ awiame ne wadi nkɔmmɔ awie mesesa ayaresabea ɛbɛtumi ama wo nnompe ɛne wo yade akɔ aberɛ nyɛ operation na yɛ ahaban de a ɛdi baako pɛ a yɛn nyinaa yɛbɔ ɛyɛ ba ɛkyamfoɔ paa ɛnyarewa nyinaa bɛdwane mako Yankopɔn nkɔ so no nhyia mo paa. Ɛnsi onyame onhyira wɔn so papa yɛkyia Dr. Ba. Akoma 87.9 FM on TV Akoma mu sɛm dwumadie no ɛno ɛna wɔhwɛ na wotie no na mame mbisa akua asɛm baako mmienu bi. Akua sika no a mokɔ mo hospital sa operation no sika no ɔmogye mo sɛn. Operation nkwa na 80 million. 80 million. Operation nkwa. Operation no. Wana muchi amade. Obia ayi no. De ono waka no. Ono se ameka se yale wo mu nti. Nsem ne bibisa se operation 8000 no mo ana muchi aye. Ye ne ana etu aye. Obi antwa bi amamo. Na papa na waka na asem no otu a akra ni pra aye no. No ma de ohwe adwuma ne so no. O ma na 10 million. Se me nkwaje. Eno ano. Eye enti sika Collins no ede ma wo eye 1000 sa akwa na pira no 1000 sa tama yekoye ayi no POP na wo ka ho asem no sa POP no mimi kunu ye o madwuma enti na o sika na o ma ne de ma me ne kura na sa me betena na on send sika na ye mi kunu na sika na no wo ne ho na o so o ma me bi na POP sika e wo hwan ho e wo ayi ne ho no we ne ho no de one ne ye adwuma ne ho no ne master ne ho no ena o ka so on send mama enso ye gina o che pa to bu ase wo kunu sika na e wo Collins ho ai me pa cho kasa gu fidie nu mama na ne wo ka no menti ase na wo kunu sika wo Collins ho we na adwuma ya e yesen scandal do de minim but I so we na adwuma me pa cho enti sika se wonim scandal do sika se na o de ma ho ye wo kunu sika Mimi kunu de ende 6 million. Tama omo ehye POP no mo gi 6 million. Omo hye POP no. Omo gi 6 million. Omo gi 6 million. Okay. Eno na no ye mi kunu sika. Mi kunu sika nye. Eno na enti ono na ukunu na ka che o say eye e ka Collins de no eno o de amount. Sa na ukunu ka. I see. Say when ya wo ba no wen frame. Nti adena won't forget it. Pacho you know scanner ya kana ya bo no. So him kra na bro. Sa 300 million akra na ka no. On say no number me ka say ahimfie kra mko boka 40 million. Ena eno achi no. Kroche say toma no dropping aye fa just say me hwem pa de anka ka ya bo de anka 500. Ana mko boka 40 million. Oya bi ene. Say ura hono mo a Oko sama obi a mekura na minim mekura na omo se obetua 10 million ansa enti mekura na sika nkura me enti me frɛ me baba akɔ school mu sɛ sika wɔ ne ho a ɔmma me
Jomo ne tua 10 million. Nti akra na send it ono kra on na send 10 million ma. We na just say car wabo no ho nko 4,000. The car wabo ne ho nko a. Enso ankosi hwe. E car wabo ne ho nko a. Se ukọ serve obi a ye kọ ni fie ni akọfa na wo na abetua ka. Ye kọ miensa ni nyina na ọsọ ọma nti ni miensa ni nyina na ye meka. Meka. Ene ye start a 7 say ye start here ya. Ubetua 8 million. Ono so tua bi. Wo tua we tua na we tua. Ansa na ya start. Nti wa wo no asem no udifo no na yese wo aboka na ono okasa no wo se ye bo me meka che o mu prince say obi a ma me ba afruku be ate ahwede na sa ani adane a wa wie mu ame kapre ba kra mi ntuanti ya anyi me hwe mantua hwe How many years ago? o ye de ko no enche be ayinim December ni mu be Last year December. Even 7 months ni ye de ko ho nche Na ni nua Collins no se oba na se no akro ni di nkomo ebra o ye adwuma no bosumi bia no man 4 million miss o se enro akro ni di nkomo okay Wan kan chere me de na no ka che me se waba na me se waba se me ni eyi bia woni ne we we enyo no na okay apart from 600 no yeah no cry ye wukunu sika no wan send this ka bia bi o se 10 million na wa ma sika bia bi akora ni praye no e na o ma me call brave o na hwe adwuma ne so ekwaji sika I say enti de ne bra ye say okay enya ono a eni ade nyina no wabo Collins ya we say ne bra say enyo na sma oba no ma ne ko fruku bi no odi kan ka james dada say ni nua na ne ma akora no fruku be say nye ni nua na wo se nka nye ni nua na nka ono akora no ko be hwe no ni nua ni nti e na o hwe no fi say ono a ne ma ne furu ya akora no so ono kora ba o ka so on fruku be na on furu Matias ena mo ate say oba what say so of free abrochi aba o me ba na ne ka kire me say waba ono na ka me da say Mama Congo Mommy na wo mpomu nyame adom eye yete nyame ase nyame adom ni mu na me da say Congo ada me da say aye ebo adwuma aya so mo na me ba me dia ewo fie kra me toy na o ma yuso ama na santi me ba ketwa no se mo me oba to Congo ointment ni bibra na me se adai o se want to be in Chenko Pembre bi babo we junior high school we be ko senior high school na wo ayi event kelio da kakra bi e da na fum ha na ne sister penini ka chen se mu ko school no nko awanya o bata house mu nyina mu ko dware bo na ade na tare wo fusu no enya ma ne nko so nam de Congo yemu ma na afa me friends me de yemu ano akoda on fi mi na ma forget no edi so ni nua ne ka sa no o dware wi a na wati bi na wani ato so na odi asra so sa iti ebe ekobe 4 days na mani ba me ho se obaku ina da wafu ni so no ye na menhwe na enkwose mami eko na me se eko wo de de na ye o se o de Congo no na okoyi brem na tesa de ni mu kra wa miamia ma de ma ye hata esan afrim de no pa mi free no se me ba me to Congo ointment ni bi mra na aboa ne pa o de sra so no pa no de asra so enumre ama de na akofom atwetwe akofom ampa opegya kire me na atwetwe akofom Congo ointment ye nturo huhu ba bia se timi akore enso aye adwuma pa ye nturo huhu ba bia me ntina TV so entwa wontro da se etimi akore da bi e wa bra ye modin kura se timi akore but me kire wo se ye de kwasra so ase de sra so ahwe etimi no aye adwuma enti say yensa na agu di a ene na che say kan ye ka say wo de sra so ade che kura wo hu nsa no no kretrodo eye ekoro na agu a emfa blade bi anko ha ho fa blade nko twetwem wo de wo dware wi a tena se ma ho wo na wo de asra wo de ye sra wo se you know koro na wo hu ni nyina obu a bo se ne skin no ani no aye pumpuni ai se nsansan bi piepie mu ni ade na wo de bi asra obi bu sa me se ne ntontom kamen so na ho so ametimi de be sra so ana wo de fe bi sra so na so ana so ana nko na emom ko hwehwe omagya mu se ntontom abo abetina mu akum ne ntem na malaria ma me ka wanto Congo ointment de timi na ntem apropro
nantema propro bo no mo because of ne pabo a wo hye and na de ye ma no kra de nantema propro de me say ye ni twaka bia nhyɛ da ni twaka because ye pabo ama na ye slipper ye kɔ adwuma kra na ye hye shoe a ye kodru office a yetimi ro shoe ni ahye slipper tim from anya kwan efefa ye na ho emema na hye socks hye wo mo shoes boot ni ade etu bo hu say heat na ewo socks na wasa akɔhye boot ana shoe unse emframa mfa wona ho mframa ti tembia no ema wona ho pampan gina ho na wo behu ane se hu ye mfita afa odon safa ho ana ho propro ana hu hwane behu ana na so ho no na ho atwa mesrew fa Congo ointment no fa sasra wona ho kama ansa na wa shoe ana wo so kora do mpaboa be so na be hye mpaboa mu a wo di ahyem na aye kama yesi ema ne nso enye mema nko na mo paade ehwam ema so paade ehwam ba titem bia de bo okra makasa wi a mekɔ no bo so obi afrem no me di nkomo say aunty ka unu sa ka mema de ka ho enye ma nko na pampan gina ye ho mema ne dodo no ara pampan wo mo eti ye so wo ye bema na pampan wo ho hwe ho adwuma a yedi ewo empamu anasa agora yedi wo empamu no menim how a ebisi hu wo mo de but say we hu ohwam a ye fine pa no crama appetite no rise kosro but the koba say I say pamputi pampa bi kakra bi wo hwena no a e put you off to say debi e ma ade no kra wa twi break kra akọ ba bi ni ade etimi sro say wo ye bema na wo nantem hono no wo ro boxer na pampan e wo hono mo a mesro ye heat e show because wo be share e bia wo boxer ansana wash your trouser e ma kra yetimi sometimes a shirt ade ye straight and from etimi fast ye skirt and from etimi fast so we list mistake because if be a wonder where is a Washington we be run pampan ye dan so heat bi e wo ho eti uti Congo intimate ni bia wadware ye bi o ma ho wo a wo de asrasra nantem boss no ho ne ade na watena se ma ho a wo kakra nsa na wahye ye o boxer shorts na wahye o trouser e ba ne sa atem bia no wo be ro ho no hu bibia se e kama ensan bia so hu wanem ensa bia kogu boss no ho ensa bia kogu be ma no ho because Congo no e protect e bo ho ban yi yare bia e ba bia e free honom e de ma Congo ointment e ye ma wo bia pimples e han se pimples ne soso se ye ho ne ho se ya akese a mesro bomodi an se obeto Congo ointment ni bi men kogina ba bia ye tonkum enkoka se e bia me pedra e betimi pimples ni ya baby last time ba me kan opatase me started Saturday we no one me ko but then what mase oji Congo ni bi gu ho no watom wo say Congo no eye dodo Congo no wo se obi kura asre nko a enwewia begu nanim anasa eyi nsan bi egu no no oba na ma ne Congo ointment no kwasa ya vanish na obohu so oba na odi adanse sa Congo ointment ne ye kama amama de ne me de se ma de chi ye no ni nyina ekọ eye pompon so na abowa oti Congo ointment a wo de fanta so fasra so ani no a obohu se ebe yira no afiri wo betwe na afiri wo hu na nam honom kura biem na aye kama ntimesra mo mabawa ne mrante na pimples agumu no munto Congo ointment obi a pimples o se nanim no onto Congo ointment no odware wi a no fa nyenko de besra nanim wo de wo mfa nsra body ni nyina kora wo de fa sra woni ba bia yare no wo de pimples no wo no na entimi enyi ni nyina enfiri ho enfama afi wo ba ketwa na ne to ho abone diaper ama ne to ho nyina hwane ne to ho nyina awro ne to ho nyina ayekro enti odwonso na dwonso ni kama wo sa dwonso aye salty enkyene eti se ne to ho no hwane awro ayekro no no eti bo so odwonso ne ekukro no mu pe enkyiri kokro ma ete wo san eye wo ya bo so ye ne ya no wo su onna na wo wada bi eti unya Congo ointment na wumi bi to nsem a wo de asasa ne to ho nyina kama ne nanim ho na afi wabo ne diaper no na etimi akum kro no ama no ekoba ne sa wodwonso kra na dwonso ne komu a because of Congo ointment ni ti no onti yaw bia na bibia aye fine e di ama Congo ointment ye e de ma oba infections how infections enye yare a e wo se yesososo about 3 years ago Center for Disease Control CDC for eye hwehwemu de batu dwa se wuyi ema Akoma bi a 30 ejina ho a emu 26 ewo infections na wuyi mema Akoma 30 ejina ho a ba akopɛ ene wo bie na te se ema no de tayempa na yemusa ye ho se edi ntina
infections etaye because of say the Nyankopon si boy yen boy japade ni ntia be ma bia akwadwo nso a wogina ho onkoto da but ye ma no yekoto na obabu a wokwa akwadwo nso kra ba bia wodwo nso na bia na obabi abadwo nso ego ho na ono so akokoto so no wadwo nso ego oti anye ye na bowura wa na mu ho no a obohu say wo infections a wanyi bi lady be from Accra enra o say baby a ne shop wo ne opposite company bi wo ho na company ne ma bebre na ye adwuma wo na recently wodwonso a wo hu say na ya ase ye ne ya na ya ase twe no oso wodwonso na ya ase twe no na ya ase ye ne ya ana em say wonya UTI ono na e ka kire mi o say wodwonso na ye ne ya wonya UTI na wanu madura entimi enko ama na nam ho no say recently no wo hu say asa ho keka no o suspect say kwa no nya no because ho no wodwonso okọ ne shop a wodwonso de na adwuma mu ho no okọ dwonso nti ho no akọ sa de na free eti ese no wonye dan wonto menka no kuraba ana appeal e function shop ho ana because o treat at the same time ho anso no dwonso wonto kuraba na onyuso dwonso ngum no shop na me se obetimi aye ne se o pale na waton wodwonso ba ko bia akohwiegu na esan awuhurum fa deto egum na wuhurum na wo dia besi ho se wo mu na wonya nkofie na dwonso sa ade no adwonso guma sa enwonso enwu dwonso so nam se enye se wakoto pale eti wo dwonso a na wakata so asi wo dwonso ne sa ade wa na wasa afa akoto so ayedai adwonso ewa abra wo treat infections na aba ho na ne ka akọ company ni wa sa akọ dwonso ya nka bebo awo besraw se wonya infections na wo treat a enwonso dwonso nwu dwonso so because dwonso ne mu awom what you say wo dwonso ne mu awom eti se bia wanemu na ye wo hene na wo di kongo ni tuatua wanemu ho no mu a esa nwonso nwu dwonso so odwonso akohwiegu fa deto anase ba bia wo dwonso dada no kra no wo ba se fine ade ne wo ho ba to ba se obo ho ba woni ba bia option bia ade se ho a fa deto ka wo okwa eye WC ne flash fa deto no hwie kakra gu asawam anase tissue kra wa hwie bigum fa bepa WC na no nyina ba bia wo tena no na fatum na hwie bi egu WC nim na flash ansa no watena so wo ye ne sa treatment ni be so easy adi amount eti mesro wo ye oba na uti wanam bebre a wo se wo japade no wo ye oba ne so fifiro hu ba bebre a wo japade ne sei wo ye oba ne ne bi te sa akato fifiro wanam ba eye pampan na ejina wo ho eno so wo ho sei eti mesro Congo ointment ma ye nkonya no ye ne ntina wo ye fie ye nuan mo ma kaida bia fatu bedroom ompeti kaida bia se wudware wie na ra bedroom a obetua Congo ointment ni bi ye say prevention is better than cure and twa ma yare ne meto ansa na wa wadwene say wo ba be treat ye wo Sokoto bam enso wo Sokoto bam no eya hotutuo yaw aduro eti obi a wo ahotutuo ma mo sickle cell anemia mo honam ye mo ya mo hotutuo no mo mfa bi nsra eye sciatica sisi yare ye wo mfe na ye wo ya osisi na ye wo ya odwonko oti na paiwa fa Sokoto bam ni bi fa twitwi mo a mo betu Congo ointment to no yesra mo ntu Sokoto bam ni bi nka ho fa ye number na ye 0249 0249 71 71 01 01 0249 0249 01 71 01 01 and 0204 0204 61 61 61 61 61 61 0204 0204 61 61 61 61 61 ya man the numbers ni go TV so tie radio no so a na wafa number ne se wo hia bia na wo problem bia wo pese woni ye hye woni ye boho enkomo senti ma wo hia eye Congo ana Sokoto bam fa numbers no na ene ye twetwe ho nkomo na enye kama Congo ointment eni se age se wadru fie se na wo yusu obi a timi yusu Congo ni bi yada mase. Okay. Yeah, so yeah, that's it. Hi, Akoma 87.9 FM and I feel on your TV. But a quick one. Mamimbra Memo update. Quick one. Okay. Update. Memo Ashafoni at for update about Christabel. Christabel. Yeah, Christabel. Yeah, Banua. Oba ya ya Gigiska. Yeah, sex here for Pemwa. The man no say ye kwakwa no brain tumor surgery no ye can say the omube ye bia no ye bema mo update
ɛna no yɛde maa mo saa brɛ na ɔma kɔ hospital hɔ ɔne ɔma metwa mfoni wɔ de bɛkyerɛ mepakyɛw wei ɛyɛ yɛagye no ɛde no ato hɔ a wɔn ɛba abɛyɛ surgery no nti Christabel ɛna ɛda hɔ no yɛba no a yɛyɛ appeal na yɛkɔyɛ brain tumor surgery no yɛma mo update na mo hunu sɛ yɛsi a yɛyɔ ane sɛ yɛka sɛ yɛbɛyɛ a yɛbɛyɛ nti Christabel ɛna yɛagye n'ato hɔ no nti no doctors no ɛba abɛyɛ no brain tumor surgery no nti ɔwɔ hospital nti no sɛ ɔmo ɛstart sɛ ɔmo yɛ a yɛbɛma mo ehunu ɔmo wie nso a yɛbɛma mo ehunu nti saa bere deɛ obi akɔ ne nkotodwa nim na sɛ ɔbɔ mpaeɛ a na wakae Christabel ɛwɔ mpaebom sɛ bɛyɛ a brain tumor surgery no ɛbɛyɛ successful na wɔtumi aba abɛda seɛ sɛdeɛ Priscilla ɛne ɔpapa ne Pentecost for bɛda ase no ɔno nso ɛtumi aba abɛda aseɛ nti yɛde to so bi a ne yɛda atiefoɔ nyinaa ase sɛ yɛde da mo no nso mo anyi mo ani ahinta yɛ na motumi ɛboa yɛ deɛ mu sika no ɛkɔyɛ ɛde ama Christabel ɛnie ti Christ update ɛwɔ hɔ ɛno no dɔg maame na ompomoti sɛ nyame adawroma bibia bɔkɔ sɛ de usi dawdi asɛ de ɔmama ne fufu adi na wada sɛ wadi fufu ada nti no ɛba saa na abɔfoɔ na betwa no ho ahyia nti na bibia atumi akɔ kama ɛde ama ne yɛyɛ bɔ mpa yɛ sɛ bibia so ɛbɛsua na so no ɛka ho bi yɛnya yɛ nti nyame ɛnhyira wo meda mo som ase a okay yo abusuafoɔ mema mo nyinaa ɛnɛ awia yi baabi biara a wowɔ mo a mohwɛ yɛn mo nso so a motie yɛn ɛwɔ radio so no ɛyɛ Kingdom the Great Kingdom Medical Center Kingdom Herbal Center so ɛka yɛaso ɛyɛ ho no yɛna yɛne mo ahyia na mepatwɛw pii wei deɛ mede twam ɛyɛ ɛnɛ mo a ɛyɛ a mobɛhwɛ aniyadeɛ ɛwɔ yɛ hɔ no ɛnɛ a ɛyɛ ɛbenada ɛne yawada ana adɔktafoɔ no ɛtena ase ɛhwɛ wɔn mu a ani yadeɛ mo wɔ haw no ti mepatwɛw sɛ wɔwɔ ani yadeɛ a ɛnɛ yɛ a wote me nkan no wobɛtumi akɔ na adɔktafoɔ no ahwɛw na biribiara tumi akɔ yi ɛyɛ dɛn ɛde ama wo ti mesrɛw sɛ ani yadeɛfoɔ no ɛyɛ benada ɛne yawada ana doctors no wobɛba bɛhyia wɔn nti ebia wadi kan te yɛn ka dada wayɛ sɛ wobɛba a ɛnɛ due ɛbenada ɛne yawada ɛna ani doctors no so ɛhwɛ afei so deɛ ɛtɔ so biem wɔn a wɔn so wɔ haw ɛwɔ wɔn dwunsotwa mu wɔn prostate aka wɔn ho no ɛno nso saa a doctors no so ɛbɛba abɛhwɛ mu ti wɔ haw sɛ obi a wo prostate no ana aka no ho odwunsɔ obrɛ odwunsɔ ɛbɛko na agyae obi so wɔ so a ne deɛ no kyɛ sɛ ne dwunsɔ no ɛyɛ a ɔdwunsɔ kakra na wagyae ɔdwunsɔ kakra saa mesrɛ wada ɛyɛ prostate no nso so a doctors no specialist for ɔmo bɛba ɛnɛ ne yawada aba abɛhwɛ mu nti no monhyɛ no nso ɛma me mefiri hɔ deɛ a na mekɔ me nuro no ɛso Kingdom garlic bitters and the capsules Kingdom garlic bitters and capsules Kingdom ginseng power capsules and a tremendous capsules and Kingdom cool capsules ni nyina ɛyɛ nura yɛde aba edwasom na yɛdura yɛato ne din sɛ Kingdom garlic bitters no ɛyɛ duro mapa a ɛnɛyi aba ɛboa etu yade ase yɛka garlic nura edi kan ɛwɔ ɔman yi mu a ɛyɛ yɛdeɛ no na yɛduro no Kingdom garlic bitters no ano ɛnam ano ɛhye yɛdeɛ no titiriw wɔn a cholesterol dɔɔso ɛwɔ mu nipadua mu na sɛ owura fi America o COVID baayɛ no Kingdom garlic bitters ana nhwehwɛmu bɛda na di sɛ ɛno na ɛyɛ aduro a wonom a ɛbɛyɛ den sɛ COVID no na nka wobɛnya bi ɛda so gyina ne nan so ɛnyɛ no nko ɛboa etu yadeɛ bebree ase yadeɛ a mebɛbɔ bɔsi no wodi yiwasom ne tie edi kan yɛ cholesterol sɛ de medi kan yɛ no sɛ ebia wakɔ ayaresabea ma doctor aka akyerɛw sɛ wontinu no anaasɛ stradeɛ no adɔre wɔ nipadua nim ama ntinu no mu no asisim
Umoja no ntimi ni afurusane enko emma. Ebesa na wotena se che kakra wo se ananse ache wo nan. Na wo do nan wo di pimpim ho saa afi wo nsa na wo nsa ye titiriti. Wo nsa wontimi nya ne se de meye medie. Wo nan aye titiriti. Wo nan no na ayese wo do nsa miye so atatai. Afi ni mu ye wo ya emutimi dodo titiru mo amowo esichire yade no. Any pressure no bo nse na wo nan no form no ugina wo kakra bi wo nan no se ya soja epa na ye di egu nan no ase afi wo nan no a wo di si form no wo di tia form na ade wo kra wo nte dadoa wo nte wo mpaboa no bitime yi afiri kumase mo ha e ko stadium bo ko du stadium wo bo nse mpaboa hye ho na wo be hwe wo nan so ka se na me mpaboa wen eyi afiri wo na ase ye maame ne ye papa mo no empanifo no wo saa ha wo no mesro so wo saa ha wo ni bia Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules na make amfo ede amount afei mu a mo nsoso no opesa wo bo ho ban efiri yade ntimi metene wo nipadua mu no onum Kingdom Garlic Bitters na eboa ma wo nkwamwa na aba fom no nkwamwa ne timi kosoro ema yare ntimi emetene wo nipadua no boost immune system no enti yade bi te se pressure a ene eku nipa yade a eku nipa kese pa no ehu ese aya na esi ace but yare pressure no ene emonka ye na nipa bebre soso na mo wo pressure wo munim Unya Kingdom Garlic Bitters eduro sha ase se wo no ma ebo ho ban edi free pressure ho emposo wo bi a wo hia se wo nom pressure e friends wo da pressure eduro su kra na wo hia Kingdom Garlic Bitters and capsules ana de etoso biem eye diabetes asisi yare fo no mesro so wo sugar so a Kingdom Garlic Bitters ne bobo ho ban ema wo sugar no ma fom bebre ba fom a ehu ema wo sugar no enkosoro pressure no so saa enkosoro ena e wo se ye normal Kingdom Garlic Bitters ana amanfo agia tum sese wonum a ebo ho ban a ema wo pressure nkosoro wasichire no so enkosoro eye aduru agana fo agia tum pa enti wo hwe me awie na ubusuani bi wo fa bi wo saa ha woni bi a wonum Kingdom Garlic Bitters a ebo siesie wo nipadua no ema utimi eda enei weda na sesa I say the kateba code abani we unuma eboa ema eyi free code mu obi susu a wo bowa waduro eye Kingdom Garlic Bitters no eche se dwuma edi no meka se meka miwie me number ene da TV no so no betimi afa number ye da TV su mu baako na wa frame ewo 0559 72 91 09 0559 72 91 09 ana afei 0559 76 11 44 0597 29 88 55 0597 29 88 55 Pacho me numbers ni good TV no anim no ubetimi afa a good TV no anim fa mu baako na frame ebra ma no gu so ameka say se meka wo yade a entena ho frɛ yen ye beje wo so na bibibiala no ye yi wano e de amount afei ye wo Kingdom Ginseng Power Capsules eno eye emema duro bema bia waye mre a wo hweme ye ka bema ne hwan enye bema ne obi a wo bo life enye bema ne obi a wo sika ye ka bema enye wo a wo chese wo de ka wo dam no eye sononko bema ne di okotire betire bema ne di one ne yiri hia otimi ye na sede se bema ema ne yiri ma ne mo piafo wo ye bema na wo yiri no wo da na wo wie na wa anka se mi wura me da wase a de bia no me ka se mi si hu wa mo homoden bema de awoso wo no wo yiri hia utimi ye wasede o bema ne timi gina so na ye pe bema ne bema timi gina so ye mema na omonum Kingdom Ginseng Power Capsules ene yade enti ama mema bebre ayemre enyini ama mema bebre ayemre ana afei de toso ehu masturbation dudu ane mabunu no omo ye no akowie omu se ene nkwada timi frame doctor me bema mu ayemre asaye ketwa aka ho meye den ana hodien timi abam eye maduro ye da TV so yi Kingdom Ginseng Power Capsules eduro bia ni ho ebetimi aboa se Kingdom Ginseng Power Capsules eno na se wonuma na wo bema na gina so se ya wo se wo yiri som se ya wo se yes
waso adiem adeɛ no gyina so enti bɛrima bi a wɔhwɛ me a wawugyi tum sɛ sese wa hoɔden na ba fam me na metimi aboa wo maboa mɛma bebree ya ama ɛnɛ ɔmo afrɛ di adanse doctor ka wo de nke yɛ nhia wa nke yɛ no hwan enti nene de di kan a wo teme nka anaasɛ wateme nka da ana mɛfrɛ no aduru bere a wo sɛ wo frɛ me sisi a numbers ni no gu TV no so no frɛ me sisi na yɛ mmɔ na bibi a wo ho bia no yɛn kan kyerɛw na wo susu no ehu de ɛkɔ so ɛwɔ kyɛ sɛ yasetena mu ɛne nneɛma bia ɛyɛ kasa bɛma de also utimi bɔ adwuma na yɛduro kingdom ginseng power no ɛno ana yɛkamfo ɛma wo ɛno ne yɛdi ho adanse de akyerɛw sɛ ɛno ana ɛbɛboa wo number no ɛyɛ 0597 29 88 55 0597 29 88 55 and 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and 0559 76 11 44 no nyina ɛyɛ numbers a yɛdidi dwuma afei deɛ yɛduru so no ɛyɛ aduru a yɛato ne din sɛ super tremendous capsules na super tremendous capsules no ɔno nso no dwumadi a ɔdi paa ne sɛ saa tremendous capsules no wɔma ɔmo enamu haw enamu yare sɛ woyɛ ɔbaa wase ekekaw nsuo bi egu sent wɔ wase wone wukunu hia bɛrima no nsuo ni na ɛba abɔnten afei de ɛtɔ so biem bɛrima no nsuo na ama abɔnten abɔnse na kyɛsɛ enka ɛwɔ wase bɛrima no nsuo na ɛbɛgu mu ne ba abɔnten enema yi wase efiri wase so no nyɛ enika afei watenka so atekɔ mesrɛ wada wo enamu yare bia na wo de akyi na wonkɔ a super tremendous capsules ano onam kingdom aduro we super tremendous capsules wo de wo so wo a wo ye kyinifo wonti bibia ase na mesrɛ sɛ wo yi wo ba o bɛrima no emu hyehyew emu dodo emu fimfim emu kikaw mesrɛ wada ɛwɔ hɔ na nsuo bi abegu nsuo bi firi bɛrima mu ba na nsa abegu na ɛkɔ na ɛba ɛyɛ super tremendous capsules nti wo bɛfrɛ me numbers ni no gu TV no so no fa number ni mu baako na frɛ yɛn wo frɛ ya na waka wo haw na yɛdɛn akyerɛ sɛ me wura yadeɛ wei na ɛha me deɛ no ɛyɛ namu yadeɛ deɛ na me fa nka ho na yɛnkyerɛ waduru a wɔde bɛka ho afei mɛma no so a mayɛ mmerɛ no mo daa me bɛrima bi a wayɛ mmerɛ a wohwɛ me bɛrima bi a wo bɛrima no ntimi nyina so ayɛ atɔ fam tim me say kingdom ginseng power no ɛno nso so no me de kingdom co capsules bɛka ho sɛnea ɛbɛyɛ a ɔbɛrima no ahoɔden ɛbɛbam tinuro no ɛyɛ kingdom garlic bitters and capsules ye wonu nsuo ane ye won topaye ane ye wo kingdom ginseng power mema de no ana ye wo kingdom co capsules koko aduro esa boa mema tremendous capsules so eboa ema o ye na ye wo enamu yade no etu na se edi free ho edi emaye enti ba bia wo bia no Dr. Pani me number na da ase no manu isi mesro me free TV no so ano wa frɛ me how bia how bia no bomodin se obeka kyerɛ me se doctor me hawnie na me soso no masi ano kwan yɛden e de amount na me sa ka obiem se bra me de manu si me ka o se mo a mo wo aniyade no ɛyɛ brada ne yawada ene a doctor fo na ba mo soso am prostate aka me ho no mo soso mo fa emra ho me number no yɛ 0597 29 88 55 0597 29 88 55 Miss Flo of friend I engage and offer 0559 76 11 and 44 0559 76 11 44 me am the end there 597 298855 and in that form no ti frame manuasi frame na me no mienu emon komo me da mu nyina mase nyame ensha papa ha ya Akoma 87.9 FM na Onua TV Akoma mu nsɛm twumadi na no a na wo hwɛ na wutie no ene yenya kwan ene abrantie no akasa ti Pastor Marco akwa yeah na wo mpom te sɛ oh yeah no swear nyame adom the radius ene yetie no yetie abrantie no the radius pa o
akonya or the amaya. I think that and no ma me kasa na nso yeti abranti na hu se new many be who insurance said SSS no. But still no me dem da so gina de me gina. On say nkomo no ayedi no. On say ubisa brother abranti no question be say ada na nanko o deny say on the on suma no so on fuku be na ada na nanko o ma ma no no so me face na o musa no. I don't or catch yourself on woni man ne nkwala abere mukura. So akwala wanyini afiri ni panasia ababedum pempem so say ma din so be challenge. And besides that so when you din komo akwacha wetin say said na ye can no something is wrong somewhere. Ubusa baby daddy ubusa no question say na wa ware no. So wotie no komo no di bana you could see nyoma nyina anya pepepe sa. And me ho na ma me di man ho ya wo no. Even though can say 40 million be near the and you what ya there. But don't say Matt said in the account. All these things is away. Oh, my son, I'm getting into like a cassa. Also, my 40 million, I'll say, oh, my 1,000. Now, 1,000, no 600. 600. Now, 600, no crown, or a new kunusika or new kunuka. I mean, whichever way be, but there is a little bit of commitment to the hour. Yeah. But maybe point I'm a person man 19 once and say, once what admit it. Now, why your commitment? What is a once you could more? It means that you have consented. So you don't come back later and deny abrupt say, man, sumano. Oh, yes, I know we are because let's even assume. So one small because on one flip him some take could be a crab wendy. No, ma, is that how you have to handle the person? Men sumano, could be also. Grandma could be no mamma back on my boy. And I'm a them by yourself. We answer the perform. And no, son, is that the best way of it my handle at the end? So, my best auntie was there. And yes, small, shows a bit of solidarity. But then, once I didn't I benefit of Kurano. May I expect as Penino, as and Papa Bika. And I make us a my be an Sikana to that extent, maybe or more expecting. But senum posalitia, and we want to can. Yan can say, oh, as I what you want to talk about, and I would dear why am I? Even a papa no, you know. Because our people will be with my castle, yet trying to obinya shema obia obwa, and your war banner was in for so crumb. Now see a folk room, and move free, and then any pound soon, them and blessing. But I'm talking papa, then why am I? A been a man, at least what benefit if you are you. But we go prior there. Oh, try to let it look as you say, as an assume my fans will be a man. Now, a one person, but this man is being hypocrite. Oh, yeah, you bonia, oh, yeah, you need pass it, or be at the man and channel with fee. Because Sabrano now had designs of a new Kubensu. Yes. What does a one summon put on my own way? And now so man or my own way. So somewhere somehow it went a long way to deliver you and to rescue you from something, to help you to survive. It is a prayer. 17 more carrying now. Your casa yeka. Minimum the certain man I'm disappointed in the man, especially in the age. And the corner brother Aklan Dili, you know, not a failure as some buy, you know, or can hosa. Naman nipple be home motisa. Omru betime din koma yen hia abobra adum pempenso bi amane bape no omo traso me twon a lot of people are like that and so when say nipa ne bi wadamfo a twon ho say nipa ne okun anasa o da hwe hu ye to say they are very dangerous people ono be too for and waka oh to asase we ya nke be boa abrante de osi so a na wo asase dan sie de kakra wonya ko to asase ne wie na vanguard forces na eye manso na court to semba no asan be ka say ah say be ka kire wo say asase de okoto no okoto manso wo so aso no say onku ama to yo ye ka bi ka nyo no a nka asase kwa okura na ma o so to asase but o motivate wo ama to wi asemba no afeli asem say onimo. A lot of people are like that, and this man is one of that group. Tiba me dey so tie mi a fa ho adwen na to ho fo na de papa ya obi so betimi bi ai nya de obi abeka say ye bi na ye me mama ka say kroma say omuade na ye de beka kire wo omuade so de ya pa ho o ya hantan omuade akora we di do what you think about boa na mo nka de ombeka na de onya ye mpo etimi ka to na nka mpes wa ye enti ye de be boa
na wabra bon ko nanim ma me da se Nyame ensha papa kuma 87.9 FM on your TV ma menkona mene menuaba Peggy enkodi enkomo Ayona pharmacy ya drop papa ya diaba bamondia no the guy in the castle impressor capsules and a pilot Wacha ewie nka me botom weda enka me tugu so ewie na enya de sawo ho ade chembe the Judy amen to your words amen na menye bia mabrɛ obi adi sɛ de aduro no wasi aka ne miensa bom aye permutation simple saa ne de na sɛ nka wo coach anka ayɛ hwan ya wo hwɛ anka coach anka ayɛ hwan ya obi so producer na sorry before uni aba ni free hawa ne nkoyie we coach anka ayɛ hwan de oje work up ya na Rade mako ni nyina ye maye mfa bi release amafo ake ene bia we Spain coach na oje work up na no ya no de la fonte nte so ye ono a mako ewie de ya dance die na ye se hye nipa bi nkran na ya tufu se wo ha bia na se wanu numu noro dodo na enkwa awie yi ogifo maba enua ne gynecare syrup enua ne aduro baako a oba ohawo bia wo fam ewo wonsa bomu buya no ebeboa na atuase e de amawo se ubu wonsa na waya ase taawe wo wonsa na se wo de entumi emmeyie wubu wonsa na wo de ani tum wubu wonsa na wo de eyi akese anasa wo de esoko e wo pad ni manu ano no wo de ne say 3 days etwa de aka ni nyina emme biem age se bosome aso anasa aso wo de no mpo de ekame akwa se bosome edaduasa o se duasa baako no ewo mu ana wotwe na aba kakra na etwa na wotwe mienu na aba ba 2 days bi na etwa obi so wo ho no mu ada ne da nyinara ne de ye no ohuni mogani eba ne sa ede ohaw kese ede bebrew ne senti na awie magi bre na media dance na maka che o se edro no eye baako pe e wadwaman so edro ne din de gynecare syrup eno nkoa ne edro ebetumi aboa wo ensabuo mu ha ubia oya ubia ne amani hunu bia saboso meso na se wukomfichire ana wo hunu mogani na se eba ana etetewa edro ne din de gynecare syrup eno nkoa ne edro a ebetumi atu sa wo ha wo na wo fam nyina no ede ama mesra odofo fa number yi ebia na opesa wo ne doctor panyin no edi nkomo ebia na kukuo mo asem bi wo ho no mo a opesa wo ka kire no number ne 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and as a 0597 21 60 37 0597 21 60 37 Mr. For number ni mienu nyina emu bia obefre bia no doctor panyin ni beje bre na waka wakosa waka wamane e de akire no waboawo akire okwan obefa so obenu maduro no na atumi atusa wo haw no ase nyina e de amawo mesi se ensebom haw sha ase eseyi a me maye obai esanse bia na me pemba bi sabi akodi magobone anase mpo no e bia makanchima bia ba me nche nte ka me nkwampo a nanka bosome na eni kwan se me hunu me mogani oba mesi gise de wa fa afuro ana woba panyim a watwa bra wono nko na bosome so a ensese obehu ni mogani anya sa ye ne ya kanyinara ewo se wo hunu mogani ewo se wo bu nsa ewo se wo nya wo menses na se ebaba so a ewo se ebayie enanum wo de ye nanum enanson se eba so wo se ani ye fe
e wo se mogya na nie fefefe eni kwan se yi clot ntoantoa eni kwan se eni ye tum anase e wo se eba wo de no waya se ba wi wa na wo bo wo nsa no me se ade wei aso enye bema bi a oye ebi a ofifi niema mu a ensebo ya de bi eni kwan se ma ko bema kra wo ye den wo hunu because mema bebre ya ahia e wo sa de no ho na wo de ne beba na waya se ba wi o na wo bekam wo babo wo nsa no wo betie mama nipa hu se wabu nsa no wanya obi a wotima obeka se ohu ahunwan ana asompo wunni wo huni nanso nya wo a eyensebo mu hawo ene amane a ede wo fam ena ama wo kam mesi awie wo ye obi a sa nsem ama boboso nyina no se wo bu nsa na wo ta hu bia edro ni din di gynecare syrup edro no mesi eye ba ko pe gynecare syrup obi o ha make so obeka se o mano no nro ni bebre mesi batakali ni shadow so papa ne sentine ene ye hunu kremu papa nanso awie de metena Akoma FM ene wonua TV aka chew se edro no eye baako pe ni din de gynecare syrup de bia meka se wo ye obi na wontumi mbo edo ni din a enu anie ye de ato TV ni so wo betumi atwa omamu a pharmacy shop bia obewram anase license chemical shop bia obewram no wo de afa che omo so pe gynecare syrup ana edro na etimi boa ema menses yaw edwane gyaye no obeyi edro ni bi ede amawo ye sha se kakra se ya no obi onu no wayi nani na mese wo hweye nhwehwe ha ema menses ho nsem ensebom a otatena wo so chana agege wo a ebekwa akwafa yade kese ede abrawo eno na mese wo de sika pempem ena ebekwa akwakosa ebebe pese obetu ase nanso utiri anye ya sika pempem ni nyina ebehye nanso sa ya de kro no entumi enkonyawo yare ni din de fibroid mese fibroid yare bi yade bi a ehu papa nesa ya nim guase eha adwene yie fibroid ama obi afu aye kese te se de wonyem aso obi de aye te se de ya boni dua se de masha metroza asha mi shirt asisu fefefei ne de ne gise sabi okopam fugu ana akopa batakalishe wonyem nanso so so la de bia wo hye apemfo atade da bi eba ne sa oba wo ma ayo emma wo ensipi ne nsita edro betimi aboa anane fibroid ama wade wo ho fibroid emfa wo ni emfie dodo a edie ena emfa wo ne kese ayo obi wo no ma wode sekan akoka nanso so asaba obi so a fibroid atena ne sunti da bia na moje etunu sa afo no busumi bia je se wo kwa yaresa bia ekogi moja anasa je se e kire no o di we be ma moja nanso so oboa fibroid no ebetimi atete wo mo ye fite obi so ho no ma no waye kete ene ye kase ehino nipadua no bohu na ehi eye fibroid na ene etete usa odofo enche mani nsiansa na dan panyin kase mi hu yanko aya na eni edro baabia ni senti awie me se edro betimi aboawo na ne fibroid na atena wo so ache de ama wofu na ye kese no wo de na da bia ema moje tu no wo de na emma wo ho enchene da no edro no ye baako pani din de gynecare syrup ayona pharmacy kofa baye omo na akofa edro nwanwaso edi aba adwaman so ama mma bi enum edi adanse eno na me se dodo na afredi adanse na ye maame baako dia ne de na ye mihu na me pese me gidi nti me tu anamon ekọ hwehwe maame no o si fibroid ne natena 30 solid years nanso nyame ya adoma onya gynecare syrup ni binum ye no aboa anane fibroid no etu ase ma ye maami wasa ye babu no fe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  mese fibroid betimi agege wa ama woni padua no kra wasore so obenwu obeka se ade na wasore ni padua so nanso wuntumi nka yare a etete wo nkyerɛw aso wuntumi nka ohawa wo fam efise obeti o yare a ebia na ode aserew menkoka o yare nkyerɛw bia ene enu ntina mabetena mese ma edro ni din de gynecare syrup mesi enne obi empese obeware ama ni kunu sabi odi ni sika wanya ebebo ne so dwe ana obetete no oba bi pese oware a wotim ebo ni kunu ewa aware ase ne yakase we na ye oba apa no ne senti obi wo no ma wadi kan wodada na wo pese na awo mu twinti no wakwa ye family planning na bredu ya na nka opese wo yie no wotimi sa wo no ana wo ja family planning no wa ya awode na no entumi emfa ba
eba entumi ntum na just fertilization entumi nkoso edro ba ko betimi aboa so yo oba na wo family planning na wo pese wo se nya ba anase mpo family planning na wo ye no wo de en etete wentumi ma wo menses emma anase wo de en ewo ho a ema wani so briwa edro betimi aboa wo na tu sa wo ha na se nyina ede ama no edro no eye ba ko pe eno ani gynecare syrup kone kope binom sana wo pese wa wo mu twetwe ene wa ya na sa nyinsa no ebi ntumi mma ana wo de ne tomu a hrabasa na abesene ko obi de wonyinsa 3 months na asai 2 months na asai obi sumpo de aboso e de akini awie yi mese edro ni din de gynecare syrup say ya how bi a wo fam e wo awodiem na eba entumi entremu de kone kope gynecare syrup ni binom na beboa di wakagiremu eba mantafo ahenasa emma esu ewo fie de bia metena ha meka omam ha yedene pa hwese de bema besam nanim mfifire na wado bekona me untimi ma eba nsu woni fie wo fire adwuma eba no wanya abofra ama wanko mirika mbehye na nkasa dada denni a mesi osado beba ba besi ufie eno ye kan enko besie no memma ebi ensi efise dodo na won ware ye no wo ho enti nyame ye wadom na se wo de onya bi ware a oba hye wo kuna ni monyam hye wo busua ni monyam se wo mpese wa ase sabi obedi wani wo mpese wo nkuma fo omode mpraye ebe buru wo fie ho no mo a mesrew bombode ne pe gynecare syrup ni nom na beboa ama awode na aye mre na entumi mfa ba no nyame be hye ne ho ni monyam ewa adro no so ebeboa ama abawo ho aye mremremre ede ama wo edro ni de gynecare syrup eno nko ne edro aba ebo ma bebre ema wawode na sebi na entumi emfa ba no awode na aye mremremre no awode na aye ha na ebato ma na abesene ko no aboa siesie awode na menne abawo ho aye mremremre ede ama omo enti wura pharmacy shop bia wo de wo say wo pede ayona pharmacy fo akofa ba adwaman so no edro ndi de gynecare syrup na ye nom aye pa abawo ye nom a esiesie menses no na mesa tena ha ka se eye adro bia esense ye de enhahama aye na ne nom enye ya mako etise strawberry de sa wo yo ba na se white atena wo so ache awie mene wo to nchia me de number na ebetudwa kope bi nom obeka sa mekaye eye adro bia etu white ase papa na white ye yade bia se wampe anu adro anye sisi a mesi obetimi anyema wo ba na nsufi no aso abofra nani sebi na asaya abofra nani ensa ma yimfie honom enya nika entodofo edro ni din de gynecare syrup wona watinka dwane ayire eja wo mo no won kope bi enom na beboa na matinkan asaba betena omo so yenom gynecare syrup a ensebo mu adwuma eya awode no adwuma na ne fibroid ne so no na ye pepiling capsules eye kokwa aduro papa na ye di impressor capsules eno so ye dompe mu adwuma ma ko mehu sa wo bre no aye benenso so wadaroma ma memfa number no ensantu dwabiem eye 0597 216047 0597 and I say 0597 216037 0597 216037 ma komeda wase dasene ebesene ahia woni nyame enye adwuma St. Mary's Anglican Church ya watch Patre Estate. Say when you finish ya eduanai num enti ya ma wonum hooray wonuma ya de papa enye easy. Ne say enti wo de na wotwe se we nei wo de ba be di dwumade ahodo pi na bomode ansa ba bia wo bia no onso obeka wonum ho worship or fellowship health outreach education and after Thanksgiving we na worship and ye de ba be di dwuma na ye be fiti ase e de free July busumi ni da baby ye fiti ase da enra no mo sha ase 27 July and wo mo sha ase enti no ye be wie nyame adom a 2nd August ya eno eda kwasi ada na ene da yi akra no America sa no na chesen worship ene ye worship 6 p.m. enya sem ketwa
ɛwɔ asɔre dɛm wɔ St. Mary's Anglican Church ɛno nti ɛnɛ yɛ worship 6 p.m. bɔmmɔde ana bra ne nyinaa yɛ nsɔre nyame yɛ adom akyiri wo kuro no ɛyɛ blood donation ɛno nti bra ne bɛtwe mu gya 7 a.m. anɔpa tututu na yɛ the blood donation no ɛtintim so nti bra ne bɛtwe mu gya yɛnya bi ɛfa ɛnkɔ blood bank ɔsɛ bɛyɛ sɛ obi yare no ɔba no ohia mogye bɛnya bi ɛde ama no na anwummerɛ wɔkyerɛ anwummerɛ no nsia so ɛyɛ health talk yɛbɛma mpanimfoɔ animdifoɔ nim de wɔ apɔmuden mu nso abɛtu yɛfoɔ afa kwan yɛbɛfa so ebɛtumi akyerɛ apɔmuden mu da nyame yɛ adom a yɛwɔ ada 30 July no ɛno nso ɛyɛ symposium na kyerɛ sɛ education on marriage ɛna afei parenting and financial management ɛno ɛyɛ 6 p.m. nyame yɛ adom a yɛwɔ ada efiada 31st July no fiada we ya 6 p.m. ɛyɛ gospel rock show ɛne na yɛbɛdi asɛ yɛbɛhim ɛno nti bɔmmɔde a 1st August no ɛyɛ da memere da ɛyɛ float ɛna afei clean up exercise ɛno nti hyɛ ne so ɛyɛ 8 a.m. memere da na yɛ float no na afei yɛ prapra mountain so kama na hyɛ ne so ɛma me sɛ August 2nd na ɛno ɛyɛ kwasi ada no yɛde dwumadi no nyinaa pɔpɔ so bɛwie ɛno nti yɛbɛbɛ nyame ase sɛ wa me yɛnya 45 years yɛwie a homecoming na afei yɛsan yɛ fundraising yɛabɔ fotoɔ kakra ɛde ato no ɛyɛ 9 a.m. hyɛ ne so ɛma me ɛno nti Reverend Father KB ɛwɔ St. Mary's Anglican Church to ne sa de afrɛ adɔfoɔ ne agyinifoɔ nyinaa sɛ bɔmmrɛ na 45th anniversary na ɔmodie no dwumadi a wɔdi ne nyinaa nso ɔmo entumi enina enye krabɛhwɛ ebi a Marco na me na me tie ne ba boy no na me nim sɛ baabi ɔmo yɛ adwuma no obi emfi wɔ mo nanso sɛ ne bra no ɛyɛ bibi yɛtena se a yɛnka adeɛ bi wɔ hɔ a enipa ayɛ wanti ana mbisa no wasiska no kra ne brande no mo no wɔde ne kunu ne ka menkasa asɛm no ɛyɛ saa wobɛma no di yaw ɛwɔ ne yɛdɛ ɛwɔ ne mu unsɛ woba no ade a wɔyɛ biara no wayɛ dɛ waka ne ɛwɔ ka biara wayɛ waka no kra yɛ dɛ ɛwɔ mu nti sɛ wobɛka saa na sɛ yɛkɔ wɔ mo na so kra sɛ sie ya wobɛma papa yi wadi yaw yɛ dɛ ɛwɔ ne mu kyɛ sɛ deɛ wɔyɛ biara ne wayɛ so wani o Mami. Yes, sir. What is so favorite chaba no? Moye namfo. Tinka obeko o ebi a say. So why you won't say there was so bone wakuma mu no. Na me kai say no. Oh my yaudie o tie yo. Oh my yaudie kra foforo papa na kumem. De wo yema wo nyina no. Anso wani. Wo ka bibi foforo. Se ni nua no na anya. Onu emu so yi na kuma mu a wobo kakra wo ba ne kae oso eto da bia wo frɛ na wunya no nenso so to da bia wo frɛ na wunya no kakra wo no wo de ye de wo de ba ka na ya kwa ne ya ka na ama na ye de ayefe sese de wo maami wo kan asa akoye bibi ye de foforo enti se maami anya de kakra ene mobrohu kakra anyene omoso ho na nkoye yi a ebema nsam ne kan aye de aye bibi e wo ho nti mesre no onyan de oye de okaka ho afei mesre papa no mesre no papa wansuma ne se onforo kra eyemfie ena saa atorencham ye de eto no nti kakra bia wo betumi ayambo abusua ne bia ese se wo ye ade na wo yi wani saa eno na me di ya kakra ye de ewo wo ho no eye de ya mufie ena oba ya obefuru kube no ena wanka se wonforo so anka wonforo enti se bibi se yesia na omuka se eka bi se da ho a kakra wo betumi aye bia se wo ye na ede ma abusue no omuso akoma ye de eto mo yam efri se minim se enye ahokyere bi na ewo ho a anka me bayare ne mahwe ne amanyame adom wotumi nante a ne ho atona anka die ba ebie mu a me be pasika bi afiri obi ho ayede na se obesi mi so a anka abehye me ma that time now onu wogina mu na ne na mu abubu na wo ye ne ho hwe nyeye no maamoa saa mere ya mahwe ma ade ama ne ho atona awie no e na me ba be pasika afiri mu ho na nsusu mi hu no se ahokyere bi yede e wo ho enti na watu anamo enti abusua mesere mo mpa bibi kakra na momfa nhye
envelope mu ma maame na afei de na koma anya de ento ne yam na afei de pam no twa na obi bia nsi kama na munya se obi a eprim na koma ye de ewo ho no eye sa ebe ma asam na efiri ha ebe ko ha me de abusua ase evangelist ba metu omo ade a wonim so betimi aye ama wunu ɛwɔ wa ho ɔde mu sɛ wobetimi aye ama ho ɔde bi aka na wanye na woka che wunu ase kɔ ne bra ade ya mikyiri no yes enti mesre papa no me de stella papa na mikyira no cause say bibia che sɛ wo na wo ka so wo mfundua enko wo mforo kopɛdeɛ wɔ soro na obi kube si wa na obi akwakɔforo obi kube na dabi wo na wo hyɛ na san aba enti mesra ye wo fam dia wo betumi aye unua na ye bi ye da na se nyame nhyira no but wo ankasa nso a wo so na ade no bae ne de mesra papa mesra wa ye na koda na kuma nto ne ye de wo betumi di ama no sɛ be next time nya na nko o bi ada kro beba kra na wo bae ya kye ya ka so ngoto mere o sma na wo nko efisa o ma ne food akra na nse no ngoto bae rem la asa ka kɔbɔ na no o ye nde nti papa mpacho ye de wo betumi ne fama no nema abusua na kuma nto me na de na wo betumi aye yɛdase medase aha ne yɛde mu nyinaa esi sorry so ɛkyena ɛyɛ midweek wukua da yɛbɛsan de akoma mu nsɛm dwumadie no foforɔ ɛde abrɛ mu ebiem bidin de Maa Akos yɛada mu nyinaa asɛm ma mu anitie